no tumfo opem so otikokko so twempini okasa no ma tutu ontoma sasese wotieo nana Krobea am on fire kajagum na yetieo Dumienu abo adehye ebre aso ensabo bia yaboabo no yatudi kase adwabri yade ba besom ensamo yade bram no edoso nemom ne edi emu akotene ebi ene se yabekwa akumase krofrom na anopei de aba beto dwa efri ho eba ene se wokwa ho no mu a enkrofo ewo ho nyasem ketua enipa wo kwa ho mu asrafo ya kire se stores bia wo kwa ne ho nyina akwa ye bia ye de ama private developer binti oba bedwiri emu amane ni mu nsam nyina da amane bofo akopie mu wo ho a de ekoso nyina da ye de mu nsam ebesum ye beto aso ewo santase na abusuan bi de hia afrim ebra wo ya adwene se okokora mu no adehye bi nso asore se wono mpene kwa bi aso na die na besie na obi de hye befrim no kosie ne nipa no bi nso se wono mpene awie ye de mu ntirimu ahodo ebesom na enurada ewo apomuden ahotofo so no wokwa kwamfa noche aban ayaresabia neonatalness ba ko ba so no de tu dwa no kirem se toda na yare ho pa maybe abaya de sabia be wo be wiase akwada no ha bia beba ho nti no no madwane de agya nkwada yi Nigeria man no adehye miensa bi se bre kasai wonom gina court odakam na wombone ene sen afoforo bebreka ho ne aboaboa no ya yade ebram sekase yemfa emu aseda ni nyina emfa ema yaboafo ene awiabri ewomo ena eboa asosene na ensema hodro ni nyina da yakenkan ede amamo medafo SHS online sa kwada no wo ba ne ngomanim no ebekosoro papa we no SS no ene yetina fie akira kwada no ade emfie mienu miensa na nan na apesa kwada no hua de a ni nyina da ebi wo ho wonto provision kotonta de nkoto cardigan koto bibia akwada de yanso obenya laptop no anya internet de aguso makacho lectures obekira kwada na de no wo munyina yo mo ya pabna de mecha de wo universities ahodo no enti akwada no wo kwa SS na tena fie na akọ na wasa kwa akọtro nsohwe na san twa wo bewe na apeden ebo ne so yo SHS online fa akwada na bra be register na akwada ne tena fie nkwa SS no akwada bi wo ho a wo JHS ni nyina woni made enti fa akwada ne bra ya be register no no tro so obetwa pa mesro ya homa ne 0599022998 unya fra wo dem munchechiremu ahodo opani nyina da ebebo apa na perfect series books no ansa na kwada obekwa SS no BC no obetro we na kan Ghana Education Service agiatum ye wo English language books ahodo no hodma bezi kwankochi just 3 what are people history of Ghana RME computing query artist books ahodo ni nyina da ebi wo ho wakada no peso ofia de tro BC ni twa Mr. Yato perfect woman mano enkwada no mo keji nursery ene wo mo keke kindergarten fo ni nyina numeracy award are people creative art finance computing coloring writing drawing and painting ni nyina da ebi ewo ho school so no de mutie ye pa mo exam term na exam dofo ya mo famro na we no ya sate question na leakage bi amem akwada no twra wo twro no wo kọ nanimu no na se bibia fa ama no wo kotro bi si no a wo mre ya wasofu ni nyina dada enkran de kwa danso man first okumase eputu oja ne we station hwa eno hu donti be bia tonton totongoma ya bowura ho ya homa ne 0243299938 and 0540755465 dapalong medicinals wo no mo ede no we aba happy man vs no ye mema dro siesie mema ye mema ye mema kama pa enti mema sam no ebekọ animu a ya dapalong nuro ni binano no happy man ye mema dia mema nyina se eye entra 5 mesha ne dia medofo oyam ya wo ya ewo ekekao osa ye ne hawo entra 5 na ne mekamfo dia ma wo mesro typhoid fever fo nyina da ba no bi wo ho a da bia wo se asem asene mu ha no eya me ya ewi me se ya unya bia bebu apa obi wo se me ye funu no asem frama be ginam frama ne firi hi na ba ye unya entra 5 mesha ebebu apa we no pharmacy bi wo bobura ho a enroi enye na da palon adawro ma wato apete 0244 827228 0244827228 na wonom etumi ajewoso na print pro graphics na fe advertising some in control say ade bia ye ne packaging na printing no
Print Pro and a make come for Eddie Amau. Ebia a ye be a ba. Sorry, no, your program B, birthday party CB, or person ye t-shirt prints na. Woman, I make come for the amount. Or digital prints na, who do you know? Or be ye be at the amount. I feel no. Notebooks, no exercise books, no prints and who do a person will be anything printing, Print Pro, and I make come for the amount. I feel what person paper bags, no businesses, restaurant for no, it be a dear online for ya bay, or per se customize plain no crown, I will pay yan trophy musua, ning nadia to be ho, disposable polymers, who do na cups, bowls, ahudra, or restaurant, ya, this evening na, wo baby, mamma ye cake, no cake, wo sahudu ni nyina ne boxes ahodo no ni nyina de atontontonton bi ho polybags ahodo design plain ahodo bibia wo ba ye benya bi ade ama Aston ene wo aha Moncastle ha e hwa ne ye benye ya homa ni nie momfra yen 0538 809066 and 0540717847 unya fra Print Pro wamo ebeje wo so na Ben Heart Specialist Hospital ni o abusuafo apomodin de yepa enti no yade bi atena wo so ache no emfantanta ho ansisese ho a maka cho se what is specialist na sa wamo de wama bene wode wamo yemu enti fa enkwada ne bra empanyimfo fa wamo bra sanse yebehwe won nyina ye ade ama wamo ema bibia akoso kama wamo screening ade maye mano akwada afeni awo no ade kosi 18 years bra ya behwe no na didie mu na ne ya ne ya laba hodo wo se ye de ma no ohun obi wo ho no mu a ne honam ba bi ne nyini kra ne vitals ahodo no full check up no ye wenu mu nyina ade ma wo no ntino ye mfa gwono mra ne check mesra wo wo de akwada no mu a ye face paint na hodo dance battles ahodo bouncy castle ahodo ni nyina wo ho ice cream ni nyamaniama said ye be akwada na wo de ne ba no ebe keep the company ni ahwe ni ye kama edi ama wo mesrawo akwada ene na didie enu mu de Ben Heart na ye be kamfo de ama ye mofra no saa bre wo ye wofu a ye ma ye ni nko mo ho na wo mo bibia mu de ye mfa nko Ben Heart no wo no entumi enhwe enkwada no emfa ma ekumase tano so apatrap ehwa na ebutuo anopa no nkura nwumre no nsia na yapon wabofra ne ho hia wo de amedofo fo ni kire mu wo ho na wo no entumi emu a hya ne nsuma mi o se NHIS no wo de ba ye beje ni ahwe o wo de ba beje saa bre ye tuamu a screen ya mekan ye de ama nkwada kosi 27 September ni ade bibia da aba na wieye Ujimat Travel and Consult say odo betu kwan into wani so ade hunu se obetu kwan a asoye hono na wo se ode wani ekire nhwe benkum na nhwe nipa UK USA Canada ba bibia wo otirima pese wotu kwan kono kanto ho senkaya hodo nyina Ujimat ene mpanimfo to kese wo 054 0552 098298 0552 098298 Vitamin Canonia no adwaman so busua ya jetum o man gan na yemu pebi na efama mofra ne nom pebi na fa so ahoho no wo na ahodo enuanu ahodo nso ahyemu ma Vitamin no ya jetum o man gan na onno mu bia o ka chiri Kwadora ko Royal Enterprise wo do krasi ne yaduro na ba sisie mu ha bekọ koko hu nsem pressure ni infection enhwe ba bia eyo krasi ne yaduro no ene mpanimfo nto kase ba bibia pa bia to man ga na nyina benya bia to 0244 470067 eyo krasi ni aduro no AA Bakery and More say cakes na ope and ope meat pie chips ahodo spring rolls na wo hwehwe animu bread eyaso hono na fo ni kire wate Tafoma 4 ano no mo AR Rama Educational Complex one ne ben pa uduru wono mo wahunu wo mo dwumadie bia wudi abehia cake ahodo pie ne cake ho de eye AA Bakery and More 0248095825 Absolute in Eatery abusia ye dwumadie bia wudie ye di nipadom beba behia say ye wedding engagement ahodo abadin to eyeyo eye Absolute in Eatery for bia ne ho senkaye nyina akodan wo mo obesom ahoho mo ani age ho Tafo Estate Junction omoben tapas eno ewo Tafo mekom hono mo a 0242 905518 and 0205053168 enyuma na ebua ya so ye mu na nsama hodo na kenkan dia mama osamfo ofa John nantwi bosia ko labo ya yasommo no ye mienumidin mami ajowa nyantatam domini abrewaba
Kofi Chumesi Africa siano emu ensam eni Asem Beba Dabi na ba ne senti ye hye ensam no ase e wo krofrom ena no pei ena ebeto dwase wo kopie mu e wo krofrom a asrafo aba begu ho no bebre ene ye wo free traffic ho no ade ba ubun se wo mo ebo mpempe giregyina ho mo bebre na ne yete ye ene se stores ne containers bia ewo wo kwan ne ho no ene onom ayese ye baba bedwiri ni nyina skata bibia e de akwa akogu baabie na amane ne kire se ye de ho no ama private developer bia wo baba ye ho adwuma na wono enene wo de asrafo aba begu ya ene nyasem ketwa kura wo mo musu esu na ante ya mamba kwa ne kasa e kire se won de ifunu adekoreta na se ye ho toto ye ho adwuma no ye eja ne so e wo ho ene mu niama wo mo kura de wo mani na se ne wo mo baba yo operation bisa wo mo bando pa ya ne asrafo na ye ho me ya adan ya ye baba bedwiri owura ba ko so ne kasa ye kofia du kire se wo mo kura no wo mo nim sasa se ne kura no se ye wo nia no wo dia na baba ye fu adwuma mpankaja wo be mo nka ya na se grace period bia na watwemienu wo mo kyese na watwemienu kura ye te se de ama wonom no enru enom so de ya papa di asrafo aba adan ya baba bedwi na se de asem na kwakwa ya reho e wo ho no akwakwa ye ensamu bebre wo mo de ato dwa ese keme se ye keme we de mbeboa ye ne o ensamu bia ne wo mo de to ye nimu eni me de papa obia me de mama ya me nam de fun okun afia mo obia ma me tam se ma me pagya container ni filo ana se ye beye bibi wa anti uni me fia nka meyi asase ne ni wo me aban dia ni enyira te so ensa kwa ya no ke me from baji esika ho da bia obia ma ye hwe ntime da wa na dwu 2 o'clock yi eja me se me bo am obokro me state ni maba eja na na himewu asante himewu tie be ye nti na nka me ba profuma 2 o'clock on your friend say ye bubu container o great Daniel soldier fo ni buffalo fo gina so enti bra me nam fom say free quality ene ba bola junction ene 2 o'clock ye nya plug ya che se besi me wa hano mo papa ti me ne mo hwe enti ba na mbusa me ba be message cheye enti o mo ama ye paper na o mo ama ye letter bi say ye ntum free ha ene enti da won kan che no sma ye ma ye paper bia ya se me ne nyina me de funu na ya me na mokuma se kurofuru mu no ya se me ne nyina pa me de funu and flowers ni nyina ene amo anagu ya ho no mbaka che se omuma ye 2 weeks ana me question say 2 weeks say omo se abla mo letter na me letter be na obi dia ba wo fa letter e bia mle obi a wa ha enti ga ba ko so we soja ni no okwa no kutato no say 2 weeks ni duru a ana mba ba yi ana me 2 weeks ni duru mo ba hu che wa ne ma mo fa letter mle obi na e dey na obi mfi so 2 weeks ye nim oni bakura o se ye ne dia obi ameka hwe nse enti anadwo no ye de wa no mba free se enkofo de machine be sia omo se no ma se ye no ma nyina etu omo de touch mi nyina eliba be eto omo do so bi akuta AK47 ana omo gbo so uniform ana omo di sansam no omo se ye machine se ye no ma nyina obi amfa pene ye bibi omo se ye bibia esa na pamada ba ba se no Miss Awana to buy 1 o'clock ni say ya da me kwara manchewe ye sore me aduane me nkwan na say me bibia me de adwuma nyina ha na wodi nyina Ejadifo bi ya womo edidwa ewo krofrom ho ne esi ye ena no pai eno womo de on manudisam ato yamane bofo animu na ena de ya man se omo bo keme dina keme mumre o sanse de ehu ne de ye ntiase ka ho bi yamane boni kwame ageni mboaten ene de wakasa ema keme henrita afia konedu aboaje kasa ye bisa ne se ne yatie ni o no krasem bi ewo mo no so de okafa ho eni Massive Metropolitan Assembly, a demolition exercise, no, and show. And ye came me, and ye city guys, okay, and I can give you okay, and I may have a they may private developer be there. A private developer, no, your checks chair said, or permit is all bit me every the structure ever home. And now, or buy an uncle 4 hours so. Now, when she need any for so ending it at home, and or then pay, it will go for no idea. Inti ye try mu say amankofo say emra mo no mpo say wa dan a wutim say wo pese ubugu na e wo say wo ba KM e be je permit ne say demolition permit inti won saka say demolition permit na ansa na wa be bugu empo ye de be ma no ye san ko be hye say nkofo e wo ho no
Obama more America car, from one side, a or money a free honor. So one more now the end side on humanitarian ground and human faith, and yet, and I say, and Genesa. Employer Shana say, hi, I am putting it anymore, ever in performing for at the amount. But or the permits now, no, the amount in some every year. And I also, there be a money demolition permits or budget permits. Send your agent move, sit down about budget permits, and no, now one budget. Now, buy and no structure be an answer, the Yamasi Nata so. Until some go back to pay and the Becca so. If I show BBC and I remember to all my tasks, so I mean anything. Now I try and say, obey here demolition permits. And after employer there is a situation now. Young people to me about any for 1 day. I be Casama. Ye kotie ye near wakasa at the Kumase Metropolitan Assembly no Henrietta efia kunedu abwa genos ye wedi antwa ye kra na ne yakosu keme wamo enim hwehwe ye to ansem ne so ye kosantase apre na abusua bi anti asem de akwada keto abamu amfinhia nson wato nananom wonse do na se ne nyina ye nimu no obi firi mu a amamra ne amane ahodo a ye de twato ene se de ne besa akosha asase ase na ne yaka asase na guni so na no na abusua ye santoto nyina wie ya wo mu kokora wo mde hye no wo mu wo hono mu a wo mu gu ntoto ya su di se adwumu na ambehu se edom bi ba enye ye ni abre ko ye ntiase abusuafo ko busa se den na monte ase ma yense ye de hye a wo no mo kire se ba bi o makoba amena ebesi akwada keto amfie nson no ebensuo wo mo nkwaje tumi bia fanfini mpanimfo ho no mo enti wo mo ye mabuno mu okronim de wo mo te ase kwan bia so a enyeye na Owura Bernard ono da mabunu na no ya wode wo mo besi abusua yi kwan koba ne sa Otec news ene wo mabonkomo yentie nsem bia ode tudwa Santase pre news site madamu hana ye nyina ye wo na kakra ni na kwan ho main road aka from ne hu se caterpillar bia bisi so a wodi tie de enim se bia edan no mu ba bisi ti na nkofo twem wona so project no mo ye no ho ne nche so o mu si dan ase o mu tu amana che so bisi nipa ho ti nipa ni bi hunhun ma ne ye hunhun ani enya ne ntie pa se funu no mbeso bisi no o metu amana na wi a o matu muta sa ye bibia bi mesin for mo ye ho aduma na se da bi ye mpene sa because one e ho ye nsuo pa anye se ye nchei nsuo pa ana said you say wasase no kra na no nche say said you pe bia bitima no so na bitima bisi fu no so tie ya kasa busebusa o mo say o mo permit che so mbe sa de ne we ya ye hu bibia sa enti mabunu ni bufu yi ye yes ye mpene ye be kata so enti nananom mo bai ebe ya amamre be gunsa o mo so be gitum say o mo nim ho hwe obia ma o manim o mo fa asase bia ma obia say ti bibia ho nananom mo bai e mo mo gitum ma hu say nananom nsani ano mo be gunsa ma nsuo na se itimi kata amana no so kra na se de oho no eni ayetie yen eye Bernard ono ne di mabunanim ekosi abusua kwan sa ba bi ompeso mo be hye omde se ne de emra ma ho kwan sa na neonatal nurse specialist ewo konfa nochi aban ayaresabia eye Christina Ampofo Akwa enrada wo apomodian hotoso dwumadie so wabra Mrs. Keita Pia Boaten waje negwa ene ni di nkomo efa niam bia ye ekoso titu yaya de sabia ho no ode atodwa wo kiremu se ayareho na wotekura se befem se enne ma bebrenu a bewo a bewiase wo mo nkwada ni wie ni adwan de agya nkwada no adan ya hwa akwada se de nanim ohun hwa akwada se de yade bi ode ba ye hu obi duro ko se me dem niska enti no wode wrong number to ho otilo ankanamfo wo no wokono nes wadwane de agya nkwada no wo kyerese saade wei yade ha dwere pa a ekoso eware sabia dodo na mu titu mantemi emu wabra wakasa no ensabia wode atudwa no ebi eni enya wanwa Bible say bibi bia ni hoya foforo wa asasi so o kan be for say there is nothing new under the sun enti nyoma bi si enti mienu enye ye wanwa the woman say you can abandoned babies yetimi nya bi obi wo ho ya abandon o baby na oye tototo fear na say police ni hu ya na say good samaritan bi ni hu ya ode ne ben oba na say wa be unit no ya dia ti nurse fo ani doctor fo ahwem ya na ehwem ye play ma mini role enya ye play ma mini roles kopem say social workers ebe ma baba ye o ma fanom de na call children's
home bia omo feel say it's right no dem ko ana ye wo abofra ya wo no ye de na ba beto ye de na brain admission ti agina to ho o ma me bia obaaye e bia ona na bi be fa ho but actually no omo mabiu phone numbers omo de mayen as part of their data collection bibia no oh yeah enko na sankola no magya omo ato ho biso also a na abofra no yare kakra wo ne ho yare bia be hia surgery yare bia efa ne se bia kona ndima ye huhu bia ma no we dem de ni kofia maybe me environment no ha na beboa me abusia enia yekotie yi eye Christina Ampofo Akwa neonatal nurse specialist ewo konfanochi abanya resabia ene ne kwaso ya resabia bie ema bie wo dwane gyan kwada no bia woni sika bia kwada yade bia ode ba ye bia sade nanim ne ni suni ne bobre bi tie kra wo mpa kwada no adwane enu adapom de ho hwehwehwo ena odi ensemu nyina da eto ma nurse enim ewie ye gina so na ensema hodo eboaboa no de bra mu nyina de asisemfo ofa John ntwi bo sia kon labo enoba efia boajewa eja sam kwame ageni mboatin professor kokoto wonom na eboaboa ensem no anma yen papilo bebo ye nchidom ema ensema hodo ni nyina yetumi ekenkan ede mawo sanso ena senior man mozi afi ima ai da rich wonom nyina aboa ye ya besom mo no yemi numidin mame ajowa nyantatan domini abrewa ba Kofi Chumesi Asem Beba Dabi dwumadi etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say, I'm sorry, who bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says he a malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Fiodin Yunkan. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jodian Kratoyatum. Hey, Opani, Mashasha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combined store. Or nina be English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any be. Na GS. Any naka. And so I'm approver. Into a batter pia koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and look dear. What tape one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station and crying down so mine. First stop, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busia no mama hodia ba. Busumi pini mentia se me do. Tie Hepa Plus mixer enya dwuma ebe ye woni paduan mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. Share, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Helper Plus husband. And ye wo so wo ye Helper Plus wife na aboa no. Helper Plus mixer. Magie duro di pa. Pavi Plus Mox. Enna Helper Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Herbal Shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwedem krato ya. Midofo pa. Adia bakwa emma self-confidence. And it say good oral hygiene. Enum apomoden. Obey obini ni di nkoma unsretchre. Esanse wonim se nka anapampan efi wanum ba no. Oha obi enim. Eti wonso awutie me. Bra by Grace Dental. Nebehuno dentist. Mo hwe wanum mfama wo. Beye scaling and polishing. Na wo sentem bibia hihye mu bia no. Yenye yimpiepie ma wanum enna ho. Wo de o sene so abu. Tu pese esiesie. Ne ade bi si so ma wa. Bra by Grace Dental. Ana wo de o sene keka. Tu pese e mani gina abra entu a ye hwe wanim e wo by Grace Dental. Kaka ne hawo abobo ne wosimu ntokro emoye tuntum umpe ne saa ye twen wo by Grace Dental nya ye ho adwuma e de amawo ana wo hawo ne de ye wo say moa bia ni ho by Grace Dental e wo moa e de mawo by Grace Dental e wo breman ose kwadwo DVL ne nchen pe bibia ni amien kasa 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie suade enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, bo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma wo sentim yen say twa se wo ma wo ba ne de no ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abromo bani nya abutre suade senya ono ape. Etosumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niama enke wo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per ena abitua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo wo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni wo hia ode besuade o SHS online a laptop computer internet or pepa yedisuade na enkankan ahohye so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obani fa no ho hye mu nneya. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao Asem Beba Dabi adoni mugurura ayeye ni na senkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame mo wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso ninkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa maafie no wo adwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden ne wo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne no hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan Inwo ntutuo onso omompa aba mo da subusua ye waduma papa we die ne chense ye kan sa yi ni na bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne duma ne tumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika
and the put some man and yard next say, what would be any much less animal here? And now will be any much in the moon. You're Catania, no more. Papa and come on, the trees are great, blow, should you cotton bra, or do be other cop, within Baba Snatchy, said they are on the CC, not give you to you, already one more than 2 years, and so my Yako could do, and find your cotton bra while with you anymore. I don't mean, amen. Amen. Good afternoon. Krobea, Namishra, Namintu Wunkum, any Jumadia Woody, said they will see a mass and Tamale Ghana mine. Krobea, Namishra, Asem Beba Dabi, Yankupo Muniche, Otec 1029 FM. Krobea, Miraho. And Yami Wuma, say, Yami Wuma, say, the boy. She program we are moving a day, for a branch ADA. She papa no number be a watching my is at 30 million diamano. Me say, why a bit my yes, why a bit my be to say. Me and I could be a why or papa woo ye, a homo bro, minima woo ye, and nona. I told be a commercial, I'm away to say. Can do why? Me a man because me nibu, Miraho. My sure we martini so we na me no say. Into the me catching say Yami Shiro. Yami Shiro Yami to Wunkum. Enjoy ye da. Papa ye de wuye na da obakasa wa breno. Wa hwe asada no wa wi baba. Nse faso bi ama ntimi siraw. Enkase ma breda kosoye Yami be shiro. Bitie obi biara wo studium ho. Yami shiro wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso. Bye bye. Aja Yami shiro. Ami. Me da body ase. Ona boy asida tosumi no akoma mu mpanyifo ne wa bejafo. De tosumi ansa ankoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mu ba ne se. Se ukọ awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukọ awale bisa. Na ye nyinkyira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyira se oba we na ye wudia. Na se uhwe ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kọ awale a o misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wusum a se ukọ awale a bisa obusum a wusum no na onyi nkyere o se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon akire no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timinda radiasi yansia dase ni problem ina ye ma onya kwenya oba wa bonten oba me bola even ekropon ya betina area ba ko ayete ofa ma me ensa mi donyame oba mo fa echire we na otu hosan no oboa no ho be fu obi a o area obi ampa na asem tro na wotwa me ntro obi onti nkire me mpem me odi aye me girlfriend me waru biem what do you ebi a open fa ko medi what this can you know me the plot sika sasika nyina wadi nyina yi amedi wala de me kokko mba bia ni sasiso we onu adwane na wafa dwane onu ade chi na wasako hwegu we ondi dwane ade chi so ondi so plus you ready me chese onu adwane na ade chi ya no wakohwe no anu foforo obeba ye ni some original ni sister say me nya oba ye wale me malam no ye ifro no say me medi sika no ya brema insem papa we no to one watete me ni ne busuafo nyina se me ni na busuafo nyina ye free na se me ma sole na ma sa ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na asa we ya ka no busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka sam na omo fa e bi nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu onanu oto ho a obukwa ko no edrewu ase papa ya o kasa na nimi samenya papa no hwe me a otomu se menye enya wo de wo be ka no na busuafo no samenya omo abe kire be se ja o yer no ya wo na wo me bro jira ma ya from Thursday me bra no ko school tanoso me ne ko campus me bra no so le ka she me chance sister be ma wanya 40 years a won wale o ye problem uswa enware no de bia me ka sem we me bra no hu wa no hu de wo wo enti wahu se emema ba o yere omo ba no ho ofampana 102.9 3 times physically 3 times asa we ya wo kana no ya no mi donyame ne me salami ye ne me maami a wada fom
uti nkanya abutre na menya na medwene nsam bebre ho nka me kunipa ewe awo ne dem ho na me koye no ono be ma na da sore e na okwa koto dwane abra be ma no nti ukoto be e na me koto be ma no nsuo ne bucket ne pankase e de asi ho no e na ode ntoma sa fom ho dwaye ne dem ho dan no se da kitwa bi e na be ma na amanagi no ho adwale no ho dem ho e pepa no ho e de bounce pan o sa atena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkora me ko duru nkora na abonte me ko duru yana na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese na be ma ne te ho no ene ne bounce pan ndike nti we dey ena me nya bo tre gina ho no na nti ase me nim de me chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bounce pan ne bibia ne ke o srenku ama tres no so ne ni ma nyina da ho ena nsuo ne bucket ne pan ne nyina ne ono to na wa bie kata so sen kan so ni petina kan gusu no ni nyina do na me fa ntoma ese na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e kin hono na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de na de ba dem ha sisia no o se an oba na ya na danfo e no no be adwuma ana a se oba be gale na me se ho be gale nto be gale no abontin ho gale ni ho e na dem han so gale bia ni ha ena dem ha ena wugina managi pan num ile okay awia yi odumankoma nyame ayeyie enka udin enawia yi odumankoma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yesrese enka udin kronkron no arofo ne adehye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho yehyiehia ene yedwada ene yeda foforo atwedi ampototrobu nsu kwame basa yi adom wasan hwo bieu ene dwei sabre premo no ato apa hu sima aduanan kro
yɛasɛ ahyia bio na yɛde asɛm bɛba da dwumadie no ɛne yɛde ba abɛsom dwumadie yi da biara da sɛ yɛhyia wɔ afidie yi so a yɛka sɛ yɛde sua deɛ yɛka sɛ yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛno nti na awie yi a yɛahyia nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ ɛbere korɔ no amuo no yɛbɛkyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na dwumadie yi woba yɛn social media ne so a yɛyɛ live na deɛ ɔbɛyɛ nie wada ama sɛ ɔba so ayɛ ahyɛ ma wo nuanom nya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bintie ma wɔnom enya bi nsonhwɛ ɛbere korɔ no amuo no na awie yi wadwenkyerɛ bi a wowɔ no wode bɛtum ɛwɔ comment section hɔ ama yɛn yɛbɛkan no kama wɔ afidi kɛseɛ yi so ne yɛde ama wo awie yɛ nuanom bi love radio foɔ wokɔ Spain man no mu a ɔno mo abɔ ade mu abiebiem dwumadie no etwagu ɛwɔ wo mfidie ne so ɛnɛ wo ba United Kingdom man ni nso mu a yɛwɔ Sahara radio wɔ hɔ yɛwɔ Breni radio wɔ hɔ yɛwɔ Amansan FM Abawa radio Patmak radio ɔno mu nyinaa wɔ UK man ni mu ɛna afɛ GN radio ɔno mu monitor show no nso live ɛnso wɔ wo mfidie ne so ɛnɛ Kings radio ɛne ni TV deɛ Paris France abuchiman ni mu ɛna wɔnom wɔ Dache Hima radio wɔ Denmark Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awia yi wɔnom nyinaa bɔ ade mu abiem dwumadie no etwagu medin de Krobea Nana Yaw Asante ɛna awia yi ɔgye amanie ɛna awia yi apɛsɛmaka nananie ɛna dai Krobea jata mene wasa de ahyia bio ɛwɔ afidie yi so a yɛba abɛsom baabi biara a wɔwɔ na wutie o hwɛ baabi biara a wɔhwɛ yɛn wadwenkyerɛ ho hia nti wada ama woba yɛn comment section hɔ a na ade atomu ama yɛn afei ɛyɛ ahyɛ ma wo nuanom enya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bi na wontie hyɛ fama wo nuanom wode wo comment yi tum no na afei wo like page no na wo follow ye ɛno bɛboa ma da biara da ɛbɛhyia wo afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nkaye na wo nso watumi anya akwanya na wa join ne na ye nyinaa yaka bomu asua de ne akyerɛ yɛn ho nso ade awia yi mabegyafo agye onom adwa ɛwɔ afidie yi so oba de akyia me akwaba ya agya akra ohun te say nyankopon adom me ho ye pa na nso so adom kro na me nso me ho oden awia yi yasa hia bio na ye ba besom da bia wa fidie yi so no se ne ye ka de kire tiefo no sa pepepe ne te sebe ye dwumadi a ye die yi ye nka asem nyaaye nto ho da bi da ye make sure se ye ka asem no anyanyam bia enkunimdie ben na aba ana asem no ba bia se fata se eto ben e na ato se nto ya yenye ya home enti enenso ye hie sa pepepe ne ye beyo na ye de ama one a ono mo aba ye ne ye tifo nso ani eya kwa me ho na me ho ena ye dwada bio sa pepepe ne tie ye se hia dwada bio nie ye hia sa hia na wo hwena se ya san hia ase bio se sa na wo twi ko na wi ya de ye sim no ye sante hima dot ye no enti asante man da so wo awerɛhuom kyerɛ sɛ sante hema akɔ akura ɛnɛ nso nsɛm wɔ hɔ na adɔfo ne adehyia mutie nkɔmɔ a yɛdie nsɛm hodoɔ a yɛde nam nyinaa no amanfo nso aba so bi yɛ a wɔnom ne yɛn ɛna ɛwɔ ha ɛnɛ Patrick mehu sɛ waba ahoma ne so ɛwɔ Birmingham ɔsena na yɛ Krobea Asante ɛnɛ Patrick nie miwɔ gyidie wɔ arɛhyɛmu sɛ Nyankopɔn ne adaromanti mo ho den na awia yi yɛhyia sɛ yɛba besom Nyankopɔn ka ho na wontutu mu anamɔ nso mfansie Evangelist Michael mahu sɛ won so aba ahoma ne so ɔsɛ akra yɛ Krobea Asante ɛna awia yɛ mo ha ebru Nyankopɔn nyam kɛse yɛwɔ Care Love ɛna ɔsɛ yes my finest father awia akra yɛ mo ha awia yɛ no nyinaa na ahyia yɛ nyinaa ne aka bom ya yeba ni aba besom ena bigger quiz ena osi akra ya Krobea Asante me hwe wo bo ho buefu edu Nyankopɔn hyira na wanya okese na wontutu anamon so emfansie awia Frank nso ajoin ni show no ena osi akra ya Krobea Asante wada me bruma ha ena awia yenso ye kan ho
nyankopɔn hyira pa wate wonya okese na ontutu one wabegafo nyina nso anamo emfansie ene Joycelyn ene o se daddy wada mama ohote say Joycelyn akua love ene o se good afternoon nana ya Krobea Asante ene wiei me nso ma join show no wa homa ne so ene be ko Daniel ono nso wa anwan kwanta ene o se good afternoon nana ya Krobea ene wiei me nso me wa anwan kwanta na me monitor show no live enso ewa ha yankopɔn hyira onye okese na ontutu no abedwafo nyina nso anamo emfansie okay arofo na no last week ni mu dano na ye dabe kra abaya atiatia no ya wada no abaya ifri krofrom ha eno o kire se mazin wo wotafo se ma tria na ma hen wo mazin okay na adwuma a woyo eye mazin adwuma ibi eno woyo ena awura yi kire se owura bi a otwa mpaboa ewo new road no wo no owura bi a otwa mpaboa no ono nso wo krofrom ha eba be hu no sebe ene ne tenai owura ne ka kire ne so wo yere ono nso te ase sebe en ha no se obeto aware asumienu odefo ade no no enti oni owura yi atena asetena ni mu no ene okokọ faafuru ofaafuru no cheki di tututu mu no na je se owo nta edam entafo yaba ne maame kura ka se nko ntwene humfiri owura ne ho nanso ono nso ye na dwen se wadi nkia wo ne ba panyini wo baabi eno asan ba be wo ntafo yi enti wo se jai ono nso ya ba ya okwa akofa be ma fufuri sebe ni mebe free ajanum different enti ene yete saade a obekoso ano ne krache na tena ewo ne maame achi ne maame kura ehu so da so nete enti agudie mu ana pan asanyem ne baako sabre no oni owura na nya akasakasa enti abosome na yachi kura ansa no obebu owura na mane se krache me no sanyimu osi efiri ho na chese adani nsempi de kokosi ya ne se owura ne se enye ne ba eni tawia na waba no enti onkonkope akwada ne papa onu nso tie yen enti setesa de a senya ne ba ne sa akwada no a omienko wonko ye DNA bi na DNA ni mprofu se ye ne ba ana enye ne ba na afi ni mamienu no ne na wo no onhwe enkwada no yie na sem wo de ba ye ni owura no ahyase no ye frɛ no sebe dano na no asem ne se okoye adwuma kohwe ne ma ti Otec FM hapa de wonsia sebe enye Otec fo ne kana sem ma no enti wonsi Otec ha ti ye ka kire awura ne se obeba ha fiada no obai krach na ama enti na che senke na dwoi de enke ye etuo no a enna se ne sokobe ampa me krach no na hu nani ho hancho wodi be wura ye office no nka sa tuo no a de owura ne nso ebekọ baabi eseso de ne kọ ena no pai owura ne ba ha obo ade achi ame krache no bai ai wo ba akra na no asem ne sai krofrom e kwesi bo achi akra wo bai na on se ebra ye de asem no tum framamu na na no asem beto dwa ne senia eniema no esiko no ma ye bo pobisie se sa apo no de ye ni ayenim ne ebeye endi efiri okra ye mfre ne bio opa omra omma nso so a won de won tena ho ne enzu yenim fidi a yesunsum ne nya so ne na awie de a ebeche yakwa ne mirika na odi firi oba ye no edi e wo ho no na ye tinkra bi sa se dwato bi ne nanenam enchenche ba bi ba na ba bi ya atwa no kofa so na no odin entina e wo se yesomu na dwato ni nyina ne se ensem na course wo no entwa yi de ono akeka ye no nti opaye chew obeba na yaka o si wo ye de atenie ni de ya ya ade a ye kura ye ni je ho eno na ma ye kese eno so na nyame fa so hira ye nti anopai oba office ebra obedu ye no ye de na ma ne nyina bobo no no afedie
wowura no nsa da ne nsa yemu a osre se ai waje atum akwada no obehwe no ene ye kra de se chinchina wonko ye die ne no na ye nhunu ene oso wachinye bia ni mu biu se akwada no eye ne ba enti obehwe akwada no na ba bia ye ne se woni oba ne nyaye oba ne se be se yi ne o woni na jai wonyi enu mfirim ne enka nkwala no ho asem enti ye gitumu eka enkwada no ho asem ma akra waje atum se da bia no ode enkwada ne sika beba first no odi mienu na na eba se de akoya miensa enti bosumi bia no ode omo miensa ho sika no ebeba afi waje atum se akwada no so obetu ni din ya eno so wahye eho ebre waje atum se ye ne ba se de waje atum ye ne ba ye ne ba se de o se ye ne ba ni ye de se ke ye ne bo enye ne bo onko ye die ne no ne ehunu se mpanifo ba mu no se okoye die ne no esika ene ode ko esisi aye kasa enso ba bi a wo mote no ka dan ne ka aso ya eno so wo se omutua tie no so ye de tu nanim ma eno so waje tu mu se bosumi ya yasimu yi bosumi a ye besimu no enuru se ne mpa mu de ode dan no husika no ebeba na awura no de akwa akutua dan ne ka efiri sa abre iko no so bosumi bia no ode sika na ba yenkwada na miensa ho sika na ode ebeba ti akura sei na yaka krofrom akwasi buachi asem no amana kwa akwasi atapapa okay atiefo na chese die si ye no nesese ye mamon so etibie na sebe saa de wei ye hye ne nso ewo yabra bomu hwe ye kwa ye bai obi atumitia ne nyonko na aso memete hai minye sent saa na wonso nye sent na de wo ba wiase a twere no se wa anya bone dakora no de ne nipa amfa anye no na ente se wo a wonye sent enti mfomso wo ho na muntie se emfomso ba the more ya wu dwane free mfomso ho ana ohaw ba the more ya wu dwane free ohaw ho no the more no na multiply yeah se udwane free ohaw ho ana mfomso ho a afei na multiply more ayese woni obi kasa na wotwa ntro yeah woni obi kasa asem no nokre pa wo ho na enso wanka nokre no de ayi operation na esese yekoyaw na eye nokre na wote yaw ne kese pa baako ema yaw no ekono wanye no ukọ painkillers enti wotwa ntro a se nipa no ose busa o sa asem no biye wa utagina hodi na afi na wokaka ye wodi nka busa am ne krade na dinka aka ye sa de we sambo a wa wutie meka di asem na dinka aka ye oh ana se wodi nka aka bibi kura ma na to na sum a chesa o sa pentro foforo na wotwa e de aye cover up of the dinka nsi ye no enti mo adama sa asem bi ba na panyini bi fra wo ho a men nye mrentiasem sabe panyini bia wa adwene o wa so o wa ni na wo wa no ya wodi tiasem wodi hwade de wodi ka ni baabi a adwene no bekere no ye kwampamande to ti se wo ho na wunyankra bi free panyini bi nchan ya ko wate ko na wampe bra ma bra wunya bre wanhwe ya wasembesei enu ho no afi na wudwane asa akwa akoto apanyine no so omoa enso na aka echi oba ya futu a empanifo de man office wie na afi wasan aso eli obi a ansam kure dana se oba ye no obenya futu obi a ode beka na brabo ho free sabre iko obenya mfaso ndi wono a de ye ne na ne buafu ye no obedu ye de ese de ode aye papa ene ade a sese de wafa ya damfo kra se ohia kwankyere kra obeba ye ho ne afutu yo meda si eburu ena wiei owura bi ewo manim ha sebe ohawba na onya panyinipa ka wasem kyere na sa panyinipa na mo akwankyere pa owura akwaba eja fa wano ben bibi no mame wate mon kyere ni ye mame NDK subway o wa ajamasu mehu se na wiei won so wa join me osana na ya Krobea Asante ajamasu for ye filu pa awu
yɛmfa wo ni agorɔ brothers ɔse Krobea Asante ɔfa woga mpatoam ye nana Krobea ye beba so akyɛ ɔfa woba so akyɛ nenso deɛ waba yɛmo akɔ aba nso why sɛ wiei onso abɛjoin ne wɔ ha ɔgɔrɔmensa ɛna ɔse yes nana yɛ Krobea Asante awia abedwafo ne wɔ ha Ajingo man aka Shata ɔwɔ ha nana Krobea me nso me wɔ ha yɛmo ama ɔpiafo da ne da wo nsɛm a wo ka kyerɛ yɛ no akora yɛne gye paa yɛne gye nyankopɔn nhyira wo DJ Oti mi ankasa me ba ɛna ɔse akora Krobea da bia yɛda ase wate afutua yɛ a wode ma yɛne gye ho God bless you we yɛ wa wo ba DJ Oti DJ Oti a very good afternoon to you wherever you are nyankopɔn nhyira no nka ho miwura ɔho te sɛn nyankopɔn adom akora ju ɛde nyame ase sɛ ɔde wa bɛka yɛnsa yɛfrɛ wo sɛ miwura acho mi dini na nausu anase Eric na nausu anase Eric ntie Eric na nausu Eric free hin na ba ha ne akra wiye de mamemfa enchia ma oni watiefo wo free hin na ba we free Asante Achem asubua Asante Achem asubua ana me dia be pia hai Asante Achem asubua adwuma be na aye wa asubua pacho me driver ni utwika pacho taasi ana trotro ani nyina me ye ho adwuma ni nyina utwi bi me ba kuma se ya de a me ka trotro na ho ne de katazi ho de enti utwi free asubua akɔ hen Asankare dampon na ba bia dropping kuma se ba bia be from bia so me ba wow na nansɛn mo kwane so de na aba so saa no enkankane Asankare ho nye ho bi na ayifoi asɔrefoyi kɔ emika na droba fo ne pɛ ana potholes bi ana ɛdeɛn paa wo yɛ droba ni wo area ko nti na mebusa asa okay o mimi ni ndie mu de saa ba bia ho no trailer na ana nkwanhyia ne tais wo ho no no ye minim fa ho ne sɛ ya driver fo no sɛ ɛsono sɛ bia nipa no 40 wo ka nim de dade a no nko na de akra minim fa saa de no no sɛ bia ho ne ye hwemu saa no nipa no betimi aswa no de all sane e de abaforo na de ono so de besen enti oba wa jeja no te ye hwemu saa no be na anye so ha de mekɔ ti bia na nim la no ho so no na kam te no ba saa ya na de nkwanhyia ba nti imprempin ba bia o ye hwemu pa no menim de akra mo fa won sɛ oba na anye so mekɔ ba na nim la no ho so no bia na akam edin na so nkakrakra nyankopɔn bɛyɛ papa droba awia yi asɛm bɛina ɛde waba me ne matiefu anim nya ho abotre hyaseɛ entu nsimfimfini na me ne matiefu ne mabedwafoɔ yɛnte aseɛ yie deɛ ne de waba awia deɛ me ba ha bɔkɔ deɛ de me nam nyinaa ne sɛ bɛ mfie kakra ni mhyia wo baabi wɔ me kura me free ma hɔ ano no nso free ma yɛdidi nkɔmmɔ asɛ bi yɛbɛtwe mpena na mpena ntwe ne mu no mse ɔfa afuro nti ama ɔde bɛto m'anim sɛ ɔnyam ɔbaa no okay nti ɛno mu no na ɔka kɔsi sɛ nka mema no aduro na nka ɔnyinyi nsɛn no gɛ na wo ne na nyam no ɔsɛ yɛ ndɛn mema no aduro na nka ɔnyinyi nsɛn no mfa ngu nti ɔkaeɛ no mamfa ma adwen ama no nti anso hɔ a na me ne me sister baako na ti fie saa tam no nti ma ɔkɔɔ no nso hɔ ɛde kɔtoo n'anim sɛ ɔne ma fafuro nka ɔpɛ sɛ ɔma na duro na nka ɔde yigu o sister ne ma na duro ya yɛde yigu nti saa tam no koraa na me sister no nso nyem nti ɛma ɔno nso koraa ka kyɛn sɛ me wo ba yɛ me nso na menyem da ha yi na menim deɛ ɛde yigu ha kae ne sɛ menyem a meda ha yi nti wo nti akora yɛbɔɔ ne biaa na wayɛ na agye sɛ deɛ ɔbɛyɛ no ɛno a na ɔbɛyɛ nti maame so meyɛ sɛ nka mede akorɔkorɔ ne kasade na nka biribia tɔ din a yɛde akɔto mpanimfoɔ anim nti saa na ɔtwe no mu na ɔde to m'anim sɛ ɔnyem ne ma mehu yi a na wafiri kuro nim wafiri asubua hɔ nti mɔwaa na ɔfrɛ me sɛ ɔyi me nyinsɛn no agu na ɔsan ne bɛrima foforɔ anyam bosome saa na ɔtwe no mu tobo
get ni free asubua hono free asubua hono e the same week na mu week na ban say be 3 days time man of frame me sesei so wa yi me nyinsen agu o san be ma foforo nyam boso me ba ko to aso to kan nam say asema wo kan de we wa kan mate nti emu a na minya obedumfo bi a onim fom iti amena aso say nyinsen no wa nyianwu ti me free wa pe na msa ba oba no sa tam kra de no wawo sa ba no na msa maame na me ncha de nyinsen ya be ka che mse wanyim oyi agu wanyim na wan oyi agu esa anyim bosome ba ko no se na entisa na me ya kra no kan net twema so nanso me jitu mu sa tam no but na me ncha de anyo bi atia me na so se na entisa it is so free say sente saa sɛ deɛ papa ne ka na nipa ne ka na ɛna ɛnkɔ akyiri kama yɛne yɛmpɛ nipa yɛmfrɛ nipa na ade nyinsɛ no kɔma no anke yɛne ne nka na deɛ ɔwɔ bia no yie ntoa yie wo na akɔka saa kyerɛ girl na akɔka saa kyerɛ ɔbaa okay ɛno no ɔsane mfrɛ ne gu me so ɛne nipa no ɔka asɛm no nyinaa twa mfrɛ ne a ɛno no nkɔda mekuba kumase a wo a mewɔ na mafrɛ no na megu so repeat ansem na bia otimi ka se ofri so ya aduma no anya osika fa hwe ho menka se fa behwe me ba ma me ti sa nti na me ni free ti bia me free kuma se ba me kɔ no ho bia na makɔgye akora no sa o kɔgye na no ɔde ne ma wo ɔde ne ma me ti bia me de akora no kora ba fie bo okora oba so oba gye na akora no so nkɔ ti bia se me de akora no kora kɔ mu fie a se medinya kwan free fie wa de se me tete sa akora no hu se me kwa obesu pa ti didim sa akora no wo mo mitime kwaje no sa no odi nyini na akora no ni be kan manim jampani fon se moja de enyera enti enu mo no ena o se me na makato akora no tirim se opapa eneme ge no na e ka sei ge na e ka sei akora no so no ofre me da enti eja o se me na makakire akora no se me na me wo no ti eno a ne maame mu behui ni sister mu behui e mo mu se akra ne nye boy na ode koma no ne ba ti na e be ba sen komo ne be kasa nanka obeba fom na senka nhihye bu wo ha edi agwa kwam eno so no omo bɔ ne bia o makwan ti me ya me kan o ntie nsa na omo so kan o ntie ti be 5 days ma ni mo ho eno ofre me onua be ma di kan de 5 days ni na ni no ni nua be ma a o no di nachi ge ni di be ma nachi de won koma me sister ewoy ekuro mu a subu a ho na so on kasa nkyere me na de me a enya me de no mfa nyu bi na ni nua no ene be ma na anyem ame aboneka na enam kuro nim se akora na ye me ba ti se me onim me nim na so te asem no ba bi ma on fa me ho nkyeme kasa nyamu na wa so nipa kuro ya do woni bre me sister no akope me girlfriend akoka che ne se on ti ase no no ntra na me mpe bra metimi ahwe no na me mpe bre nti na onu ane nyeme one me nyeme ye wa amfa nyinse na ama me no de koma obi foforo wo ge ya ne ho aba asemi nua be ma no akope wo ge a woni ne ti sesei eno no koka kire wo ge ne sesen se on ti ase no ne ntena na me mpe bra metimi ahwe no na me mpe bra metimi hwe ni ntina ni nua ba ene me nyem ye no wan fa nyinsa ama me a ode koma be ma foforo na me na nsem asokra ga bi ni me nyinsem se ya mo san de to so se no sun tikura na esta ansokra nyinsem ono so wan fa ama me ono so de koma be ma foforo nti no on ti ase no ne ntina nti me ba na me sister frame dia to manim se na boy no abawa ba be kan na me say na sister se me no mi no tie yi se bi obi ama anan ko nipa ne fie se ye koje akora na beti no na ede na obede wo ni we bre wa ase wo soso nipa no so ma itirim ayi ne de na me sister be ka se sa na tie akora na ba ha ka me mpam no akora no so no hia bibia san se wo hu se anase de ni tirim se ne papa ni minti no hia bibia ba me ho ebia me ma me obi a ode ma no me sister na nso obi a even o school kro de ne nan fofo free school mu ba me sister wa me to me na o mama ni bi bia o hia mpa bo wa o be ka kire me na die kura me bia metimi bia no me o mse ge na amfa ma me de na nso no me bo modin se de kura ne ba me nchen a me ya ma ni bia
yema no ti me sister e kan say na me chen say mintimi mpam no nipa ye nipa so be ba me nchen say e wo me say wan fa ama me na me nso me nko ho de ba sakura ne be ba me ho say me nso me pam no ne de nso mintimi empam no iti hwa na that day na girl no nso frɛ me girl no nso frɛ me say wate e won framam say me say akura ne ye me ba girl ne say wate ade say girl no ni asubu ahwa ana sisi ade o wakra en wo frɛ wo say o frɛ me that day na ni nua no de nkra ne bre me sister no that time ni ma no nso frɛ me say na wate no o frɛ na ma me machia no ni nua be ma no so akote ne baabi say yes akura ne ye me ba nti o ka kyerɛ me ntwe me ho na kasa ni mu so no eni nyamu ni nua no ba me sister no ka kyerɛ me say aboboy ne ka ama boy na twia boy na o si nyinsan ne ye ne dia ya boy ne ka mo wa be twia nti me ntwe me ho girl no so frɛ me ono so ne me ka girl no so ka kyerɛ me say mi o boy no hia obi aka preference boy ne kra no wanyem ye na abusuafo boy ne ka no wa twia nti mi o boy no ompo obi aka pre ti se me pe masum dua me ntwe me ho akra ne ba me nkyɛn so a me mpam no to kan say na me say me de mintimi mpam akra no fi se wa udi adanse fefe sakura yi me ba na mom wona ambe so be makwan na de obi ano yaka e de afuro nti se akra no so be ba me nkyɛn ne me pam no so de sa de no so de no so menye ti e be sa se akasa wo phone so se de me no kan hen to oka na maka na ja betina se ji nam se de bi me so ya mitie na Krobea ne na bedwafo te me ba nan no maba na me de asem na bedam na ma fa ne yedie atudie yeda te mu hu mawie ya na ese me nan te se no dinio dini okay ma yen hwa de bi nana wo gidie ben pa na wo ana wunyina so pa ne sentia hu ne sa akwada nda so ye oba ana wo ye oba okay champani for mana mka ma asem bi se asem eni dance no itwa bi de dance ise ntimi nko ba se wa fa afuro na wo se na nsantam mayi nyinse nagu mesan ne be ma foforo enyem bosome no eno na ntomasum ne san se na meni nyina so bi enti mi ama ka ho asem bi akopem se minya obedum fo bi onim fom so se tia mena so eno so kra tonche no so akra no so ne ye ne nyama bi a oda na di no so mamu sampa kuro num so no ha na abefa mahumfo nyini bi mpo merebi na me ko afuom ti me ko fa akra no school ba bi okọ school me dro na ne madam ba ko de we ana owe kan me no na me nsumini ni sa ti mia ba me tirim se madam ya so ka me ho asema kire ne nyonkun ti na bia ohu me no oye sa anti ampa me frafo mba na madam ni hia me no se na me kire madam na me ne to se wo na akwala no eye oba ana ge ne de ne ko ma obi nti kuro no ewom obi anim se akwala no eye me ba na akwala no so no oseme okay na afei wonyi ni ye nso se ebia abaya no no obodobro one ne te ho no obodobro say ya sa atam num na o de beto anim so wanyama otimi sa fa ho e de ko ba bi nde na je se mi gidi ye se sa atam no anim o na bi o ne sa nipa no so na bia sa atam me na oni mi nya ihyiamu no ni akwala be ma o de e fa ho de koma sa boy no what about so se eye boy na nyem no o de bre o se be ya nka be maniskam na ko yiegu sanke boy no so ena enyem no na nka no de be hyeme so a nke moja no so enkasa ma me nchen sa ena nka di ohu onim form no so hu me no so nko sanka ehu asam no so mfa nkyerem se ai krachi ya semi ama me akai se ho trick bi koso boys ema omani na ho eye tricka se emajuwa no bi eye muntie nkwada ne trick ye osori anopa abaya kama ne ba bia asoso o bibia bi obedware aye ne ho kama na wapie muntie ni yo se opia
wani tua mema sani ebeye bia obenya bia ma afre enti dako ebia obepia bonten asem we ya make a guess ebinum nim dia make and munim say mumu bi yesa okay enti dako wanya wo de yenhwe onya mema ebia 5 kra esene pe eje de number muntie obeje number no na wafre no ofre na de ebeya ne se manige wo ho mepɛw saa ba ne bɛte ase no waka so no nso pɛw enti monhwɛ no ɔhyehyɛ adwuma ne ba o ɔne agya kwa bi behyiam agya bɛwe ɔne ɔba ade akyi ami behyiam ɔba ɔbɛwe ɔne krobea behyiam krobea bɛwe jataba bɛwe kofi bɛwe na gye nipa 5 no obiare let's count afei boso me beso onumu wo ntrekesia onumu tuminya ade ya ye de test Johnson kasa wonyimu yi ye friend say kura testing implementation you know o say your friends PT Parents Teacher Association afeso Kenya say PT de o di e be ka ho a ye nya PT o okay o de ye testing no a testing dia ne dia ye Johnson a wonyem no ono ankasa dia wonyem o no atwa ne photo no de a kyerɛ eja da na ye da ye no results aba o enti wo hwɛ enipa 5 no o de asende amaja Krobea oba ade jataba abro abatwumasi a wanya 5 no o de saa 5 no o ma o mu nim girigogobɔ no o mu bɔ o mu din ho ban ewom no enye bia 3 2 enye rastes hey masa faton chain media nyamia ne sala no wanya kura no wanya 3 no oh okay media menwo enti ebe ne den o de mami scanner memfan say anya kura no obeje 1000 enti o de se nipa 3 a 3 no ama ne 1000 wanya say te say trick back wa ekosopa no ene ye wobinum nso a wonum reha enti bosome ne beso no no obusa ne ho se ama hwan na anyem me obi wo ho a oye ne saa daily no strategy ena de minidi yo de am de betaduane adi kura minya eno ye baako mesrew mabedru baabi emergency bi aka me pa ombisa okese ebia o ma me 100 bi o ma me 50 bi wa wo hwese ne awutie na wo send 50 ama na enye enti wa anya na ebia 200 bi ana 300 bi enti dakope no obeda moka wanwa me ma me yare sesi aye kasa ikura ya gina to emergency misro miniska bia wo me ho omwa me gas yasa ye me fieru a me renta so sa excuses na ni o excuses say enti dakono so start say wo gia make us sense dodo na we no wanya bia boys 10 ye wo binu ma run more than 15 to 20 yeah na wo say nipa we sabe wo sina shawoni wo sina shawoni munyina mo ye pe despite say wonu na gina kwa ho woni ni nyina ye pe enti wo beje with excuses sa in a day obeki kan bom neska wa clock nyeska atoa enti wanyim say kim na dani ye ibi krachi ya semi nam di bie sa tricky guess mo ye ebi ye meboa mo nka kire mse meboa ebi ye okay enti what about say ebia guy ne nso na nyem wono na emom wo begugu su nti na akwada na bese wo kakra anti na wadama me ni nyina mu no me hu nti na me de abedam say senka be ya mbetima edie na mame na amma hu sampa bia ye boy na dia ana say eyemia okay afa mi enhwe mahyase wo abaya no kwan ben so na afa ya udihia no ma ye hwe ho mfiri ho satam no dia sa ko ese memu ane ma yo yesisu ya nkwala boni semi ya ni yeshia ya ho ni didi nkomo ushia ne sei mudidi nkomo sei ne ko wie sei sa na mpese mi hunansa me de hwe bibi kroni ma na mshia no na ye wekipin ana o kwafuom nenye wekipi na base menene shia no konso na mshia no papo ano kwanso okay menene kasai no agitum
so ɔno nso pɛw okay meyɛnhwɛ distance bra wo de say ne pɛ nya no edi bɛ sɛ yansa na ade wo ho ka no o sɛ saa time den kwala abɔ ne sɛm ne hɛnti na ankyɛ bebree saa na ma yɛdidi nhyia mu na ga ne ti kurom hɔ a ana no ɔkɔ nkran san ba no first no want to otu kwan ti ɔbaa no ɔbɛtena ɔbɛwie school ti bansɛ no am de hɔ ana no ɔte a ɛhɔ ana no ɔte a ɛbra wo ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔne ne nyem no na ɔne na atena di sɛ yansa na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔne wo nyem yɛtena bansɛ saa manti no ma de ɛbɛwie no motena yɛ nimu no tena nimu na bosome no ɛkɔ na wie yɛ no ɛna ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔnyem wogye di sɛ ɔbɛka kyerɛ wo sɛ mame aduro na memfa nyi mentumi ɛnwo ɛna ofiri wo nkyɛn nansa ɛna ɔfrɛ wo ka kyerɛ wo sɛ mayi wo deɛ no agu na mene obi nso anyem bosome baako okay wogye di sɛ ɛneɛ sɛ yɛwo deɛ a deɛ bɛyɛ na ɛbɛka gɛɛ no sɛ wɔmfa nyinsɛn ne nkɔmmɔ obi ka kyerɛ me na mentie sɛ saa deɛ ne ma sɛ ɛkɔ so ɛna ne ma aba no ebi kura so saa tam no kyɛ kun sɛ bia me no lie boy or the bram kura bia mentimi hwɛ no ana sɛ bia bibia te sa nti ɛna ɔde bɛpɛ ba bia sɛ bi hɔ yɛ kakra na ɔde afa sɛ bɛyɛ bia ɔkɔwa ne ho nkyere na ana bibisa bia ɔno na adwem ne nususu yɛ mu no bia saa na osusu yɛ dia saa nipa na ɔde kɔma no unim saa nipa no atwa aba school obewie JHS ɛwɔ Asubua Asante achima Asubua hɔ obewie JHS wɔ hɔ na sisi wɔ yɛ adwuma bɛyi wonim ne ho asɛm kakra na ɔno ankasa no ne maame ne we no ɛmo ne papa mo no ɛwɔ Asankare ɔmo yɛ nordness nti Asankare na no free ba school yɛ hɔ no no ti free sɛ wie school ne deɛ me hu ne biem enti sisi wɔ yɛ adwuma wu ana wɔnyɛ adwuma wu nim ɔte hin sisi ya sɛ nipa korɔ no bia obetimi atena kra okay asɛm we ba yɛ no guy kro no wafrɛ wo da ana wo ne nya encounter da na nsan mu madam fo ba ko fresi madam fo ba ko so sɛ wate sɛ yɛse bi sei na ɛkɔ ntin ko onfa me number e man na madam fo ne frɛ me sɛ sei na boy na frɛ ka onfa man na nam so sɛ oje number no otie bibi free man na gya sakɔ sɛ me na makoka bibi a kyerɛ ne bia ɔno pɛni bibi kura yɛ na ɔde ma bɛyɛ nyina so nti ma ne mfa me number ɛma no ɛna ma na mfa ma no enti sɛ gɛ no deɛ se nyinsɛn ne nya wo deɛ ɔn de ogyina no ogyina wase nyamia ɛyɛ guy na wase ɛna even kura wase guy no nso kura ahwɛ no nti mi o guy no ohia obi abio na ɔne nim deɛ akora no ne papa ɔne nim akora no papa me bizan sɛ hwan so wase ne deɛ ɔn kyerɛ me enti sɛ na gɛ ne yɛ deɛ a ade na wo nso nyi wani na wo mpu to nkɔ baabi na Krobea ye na nkumeti mayi mani sɛ deɛ ɔka ba me so metwene ho sɛ boyɛ me ba mpa a ɔsɛ me so no mu na me boa no na onya baabi pɛsi na daakye nso me ho ankyerɛ na mo no so ho ankyerɛ ade sɛ wo ntumi nyem ɔbaa bi ma ana obi gɛ no kura bisa ma sɛ me a obisa mi sɛ ade mitimi nyem ɔbaa na mama mi so me bisa sɛ mitimi nyem ɔbaa nka ma anyem ne na anwo kwadwo nti metimi anyem ɔbaa na nso nzade obi na wie bi nti ne deɛ sɛ deɛ tie bia sɛ me deɛ ɔsɛ mepɛ ho akwan na metu ho anam enti wo deɛ sese ya wo yɛ nim asɛ yɛnyɛ deɛ na ɛmoa wo agye sia deɛ me ba sɛ momoa me na menye nhwemu fa sɛ die ne sensɛ mo na sɛ ɛyɛ me deɛ a asom na mahwɛ ma deɛ ɛnyɛ me deɛ nso ana because asa ma sese no gɛ no ene me no emze ba kofa nsensem bebre dia ba ko ge no ne ofre me etim won je se me nkwa na nyina me hu akwala na ma me emoni dia na ase bia oben me kura na me mpam no se bia nye na ekura na yinyini ko bon kokoram kura na ma me mfa ntumi tirima na ase bia ma me mfre no kura ase sei me so me hwa bia be ha se ko ba sa mpa se yoba ni ato won e bia ne na be kase ne no ke bi onyina obeba beti bia no waji atum wo ga na nim na bi ko waji atum wo honhom ne honamani ti wontimi so nkofra akora ne bio ti me hwedin na mse da bi ko na mpani fo yes o minyimani akora ne nyina obeba me so me hwa akora yi bon an wo bon enti se media ampa se media ne twa se mitu ho ana mo na ehwe ne ja be school papa bi ko na da achen so enti ge ne wa akra na akwala nde o mefa ne nkoe
na nsen mu no be fa ne free ho se wo kwotena ne nchen wo ho ntin kwala ne ma kwan ya na ode na ba to ma bi school kura na masima na make em a no so wo ba de one na breme mame on na kasa ba jo so on kasa nchire me on pese obeti sa asem na free man no bi mse mse akura na me ba ti minim week ya esimu so be ba no enejo ana se go ka se last week no se this week no be ba ho ti minima la de da potin o de be ba ho o da so pege na enti o fa kwala do na de aye yastic se be ya obese nya ge ni bi o ba jo de bi nya sa na tie adroba for de mo nso mo wo ho en central for wo ho da adroba for nso wo ho pa he no kra sa same way ye secret is open secret en central for per ma na adroba for per ma pa Sa God ye Emmanuel honorable osepia dada wasem ni nyina no aka na nam wo kro me wasante achem ho na me di mi nkomo ifri okay ma bedwafo wa ha omunsu bebu sansam nyame do eno se akra ya Krobea Asante ene me wo Komfo Chitichi Hospital administration ena me monitor show no live ewa ha mati eburu nyame do nyankopon su nhyira Asunaba and was an Krobea sa trick na ubie fa ladies hono nana you are saying the real thing among the ladies nowadays the omo ya no the bebre na ya no yankopon ne eboafo darling boy no say na de woka no very true very true Bugara ye Azuma and was ye akra Krobea na de woka nsam no de ye beka nanso ahwe yie eno ene bema sa wan hwe hu yie na sebe wo yesa ade no a sebe ya kina bi akatisi koko ne so a eyensem pio ena sese ne enam yare no asore no ano ohye wo hwe sekre na enam yare nso fa so a e transmit no a ehu mimiti hai ebia mege nie na me wo girls 2 sa me girls 2 no ubehwem na bia ba ko na ye genuine a wodome ba ko no me sa eho ne ho enti me we but obi nso we na bia obi kro no ono nso wo girls 3 no ne me de no wakote nam yare bia afiri ne de 3 ne ho mu ba ko no ne me de ba ko no aba beda na me nso bi na akoda mate afiri me de ne ho na me de akoma de oye genuine no no nso de ama ne de 3 no ono nso de 3 no emu ba ko bi enso nya genuine no nso the rate na mu yare transmit no very serious and so we oba bema na wanya ahwe yie kakra bia I'm telling you ofaka HIV ya bebe amanfo pake wo mo cars wo me ahodo no mo kwaje antiretroviral therapy no kwaje apake ne ka duro na ko hu sebedi obabi pa se ne otie be ma bi pa guy se ne otie owoni sika ka wa dem no de beje drag na ai enti munhweye mi ko pie ba bibi na I chanced upon Oma eba beje sa antiretroviral drugs no. Me say, "Ha! E mama dwen se sign wo nioma bi ho." Share. Da nam no oba ade na nam. Oba ade akura se, "Hey, we die akura." And say, "Ha, wo so be kan okre wo." Okay, mama bedwa phone se misa kwanya. Na yenhwe se se dia onom owura yi kan se yemmoa no se be ya obeye DNA. Oba de acha me mama on se bisa kwanya de na apese obisa owura no busa no na afi minura hanomomra. Yo crazy. Someone who can what media akoto abusua na nim. Se omoma okwan na koye DNA no ana ke obra na nsam na kosum na me bom papa manye. Senka onhwe na nka ho akwan no. Ti ama papa nso so okọ
girl ne papa no maame ho but papa ne kyerɛ sɛ bla na me ne girl ne nyɛ nkita hodie no ɔno no nyina benkum ni enyina ne fa ti girl no so be ma onim so ne nyem no de ne ba kyerɛ ɔm tɛ ndi ontimi nka ho sɛ saa ne teɛ sɛ de papa ka na ontimi nka ho hwe ma ne nyɛ saa na papa be bɔ mama enti sɛ na kyerɛ sɛ wa tu saa na mo na mana kodura busua na nim sɛ ka wo nko ade anka ɔm nkɔ yɛ nhwehwɛmu ɛwɔ kokoam ansa na nka bɛba badwam ana sɛ wo papa ankɔ ne sɛ ɔm yɛ nya nhwehwɛmu ana ɔkɔ so ɔkɔgye akwadaa no emu sɛn na ɔde kɔɛ sɛ papa no kɔ sɛ ɔkɔbisam sɛ wate sɛ akwadaa no yɛ me ba sɛ ne ho asɛm te ansa na nka die akyire no te ɛnum na ɔsɛ papa no ma no muayɛ sɛ te sɛ o sɛ te sɛ o mene ga ni nya nkita ho die no no oni hɔ awofo no mu bia ne wonti ɔmo ne papa ankɔ ne sɛ ebia eba ne se akwara ne ye ne die nti we die yenkɔ na yenkɔ yenhwehwɛ mu nya no nti no kɔ ne nkɔ akɔsere sɛ akwara ne ye o die nti ɔmo mfa ma wonyɛ saa sɛ anka ɔkɔ na papa ne gitu mu dia wɔgye tu mu sɛ sɛ ɔkɔ na ɔne papa ne kɔ kasa asese na me dia to n'anim sɛ akwara ne ye me ba ti bia ɔmo biso ɔmo ba na ɔmo ba no so sɛ ya ansa na anka die akyire no ato aso betem papa ne kɔ bisa ha no ɔkɔbusa ho asɛm sɛ sei na me dia to n'anim sɛ me ne ba na nya nhia mu dia ma nyinsen apie mu no na papa no so de to nanim sɛ saa nete a girl na mo midin ani enye nhia mu die no mo nso bia ne ho nti wontimi nka ho hwe ma ne nye afei akwara no wanya mvize acho 9 years na den na watana ho da mfie kono nie afei na aba wadwe mu sɛ wobɛyɛ ahwehwɛ mu sɛ ya wodi a girl ne de owo akwara no from day one na owo no even wanyem na mu kura na me bona se anka no kure bi wo ha obeka na anka ye ho de be me ka bia na o makwan ti me de na me ne ye free se de me ka na akura no so ba me ho na enu mu no na se nipa bi nso akiri se me ba ni mu a boy no ebeka so ompene me nti no se be ye bia nkofa problem mle oba ne na busuafo no ka mi ntwa kiri na anka emele pam sa akwara ne ye media mpanifo se mo gya anyira o ye media kokokokokora na obeba me so me hwedin bia so ye media ampa da chi bi no na se bia me wa hodin na ma mpe fapem papa bia amfa ma na nyina so a medina abro di me so me ho abro aniti na metena se din na me se da bi se dia koduru bia metu ho anamo na mpanifo di ya to die ye da ayo okay and this is here is okoye enhwehwemu no na sɛ ɛyɛ wo ba ɛka no a bɛma korɔ no a ɔbɔyɛ no wayɛ krado sɛ obetua ɛne deɛ nana tina meminim ho akwan bia ntina mede abɛda mo sɛ deɛ ho nsɛnkan ne ho sɛ deɛ ho hyehyɛ ɛteɛ no na ɔkɔyɛ nso na sɛ yɛ ne ba a ɛsɛ sɛ ɔno ne tua that is the question also to ask sɛdeɛ wɔbisa sɛ wayɛ krado so obetua no me nso mebusa ɛne general public sɛ ɔkɔkɔyɛ nso na sɛ yɛ ne ba ɛsɛ sɛ ɔdo nso ne tua na medase asɛm bisa agya kwa me saa kana aka baako o de bisa last one no sɛ wokɔhwɛ na sɛ ɛnyɛ wo nso so a wobɛyɛ dɛ okay na meka sɛ akora no ɔmfa ne maame no mewɔ akyire bɔ akyire ka nketenkete sɛ wɔkɔ mekɔhwɛ na sɛ nyɛ me deɛ ne kyɛ sɛ saa aka ne nyinaa no etu atwa na yi ato die ye da aja na me da se Erigus nana woni ge no wo ho no boy fofo bia no wanya banta bia da pa cho da bi na die se obi aba wo se ge no we me ge ntwe ho firi no ho da na ja se se die unhu sa o mo de besi hwe eya kwa me okay now mama nsan ko ndi ko du ba ko nsan ma so oba ba wo nkyɛn na the whole day onya call ebi obedi be 1 week ya sense the following day mu onya akwa you very careful eto de bi a oba no owo chip mienu ba ko ho no eye emergency no ɛna ba ko ye busy no ɛna ba ko ye de obi eni no enti wode no beto so no ayi de emergency na to enkyɛn ba bia no ye ba ko anase obe divert all calls e de ama ebia ne phone ba ko bi ebia wagya no ofie anase phone nisi so
or the better flight mood and to be or the better elupre and to be fra elupre no so makwa neba yes say dia masa oh dia oba wa da juzo obechiti again owo krom ho ana owo ba bi acha krom ho ana owo wo sister na o say okopa duro won ho no that time na again wo wie na sembe na okache owo no papa mu na okay ono ne de se ge no ko no na ko nko okopa duro afri no ho ena mu no se obawo so onwo na odi free kuro no mo odi ko ba bi okoka se onu obi anyam ne ntina ho asem e ma yen de no obi anka bete ho asem ba ese no ena ibisa na ono so ka se no kure se ge ne ba no ho sa e de sa na onyem no ya na o ma ne bibi kakaka na me ka se menini e free onyem do wan farmer menini e free ba sa tam no so na ma ba kumase to wo ye na me ko ne de o mo ne pampers na me de command sa time no oji and se see jam pa nti akurai o pese oji no ana me kan se me a me de ampa se de ni ensem ne koso na itwa se me sase e bon ho bra free sa bri na madache wono so nya baby papa ejina na me dace me so me dace and somehow for share ya de kwa ko she obi kura obi se me nyamia hwe we ya ono ya mfa nhye no den so hu sa ade no se ne ye ko na ye ne dia hwe so wo tu hu ana mo so wo be paaje obi ofie ba men kana dwen o se by boy we pa de na ho ye de za no when you put ya mfa ma wa enye easy okay eya na mompa en watuo no na wiai mesramo meda traditional Dr. Dawood meda na se kire se Asem Beba Dabi dwumadie papa yi wa fa sinagongon ye nya asem ketwa kire se opanyini Dawood Herbal Hospital free say ye share dwumadie yase no wodi akita ye mua bedru sampempensuei enti wa wonso wutie me se ene na wote Dr. Dawood dimpa papa ne wadru mesrao papa no o wadru akwanya ne nso aba ma one se woni papa no ebebompu ni mpu ewa ejeso krapa edane a enkane na Metro FM ni wom no saa da no amu ana se ye ya me ne wo ka sai de Dawood Herbal Hospital edini dwuma enti wutie mi se wo yo ba na sebe bibia beda ni si akwan ama wo ho abeye den pa de ama wo ni traditional Dr. Dawood enhia na papa ni nyenhwehwe mu hu na de kode abeda ni si akwan no no onyimfiri ho menu aba ebe pa ho ama wo nso atumi anya ba ni bi ato da so wate se wo ye be ma wo nso me ka sei sebe ade no ensore eda fom dem wo wote ase akoma ni mui enso ono de ose ne be mawu adenti na sese yesa da bi yenye ne saa nipadua no kra ni firi mu dia no ahu se ne ekọ hweni wo na bra wote ase akoma bo moja di mu atrantwie na beka so be mawu de Dr. Dawood nsoso woni doctor yinhia papa ne beboa no ayi afiri ho de enti ama be ma ne ntumi nsore nya adwuma no obeyi afiri ho se mu na aye mre eye chimato bi na aba wa ye mre mpamu pa papa ne tenete muntie obi wo ho a enemu yade adokro no se wo ye oba ana bema na enemu yade enti uni ahoto oba Dawood Herbal Hospital sa enemu yade kro no obehwehwem obeyi afiri ho ama ho ato wo de ye asikyire yade wo de ye mujabroso stroke nyodwe yade bi na aka wato form ana wo prostate no ayekese ana kokora mabam yade roba akotum ana afempo ne yase yade kotum wo de ani ye koko ana fibroida ejeso krapa enka ne Metro FM building ni mu Dawood Herbal Hospital papa ne waha ne number ye 0244 886437 0244 886437 and 020-168-1717 unya fresh ahoma we ya traditional Dr. Dawood no ankasa beje so wiei ono be kasa na de wonti asie bia no papa de be kire mu nso de amawo na simple plus phone and accessories
adepa de etiefo ebenwa oye na adepa nso wo fie oye enti da bia asem ni uhia seya ya me try se meka ne pa ne ho asem na de a kyerɛw say the most trusted brand when it come to phone accessories a simple plus you ono any brand a ye gini die ono na de ne oma papa aba ebibre mu ha wono a hyede kru crack ko China man ni mu ene okọ kyerɛ wono se me de papa no na mepɛ eno na me de koma ma de hye kyerɛ se me nso me ye bibini ni bi enti se wo tie me na wo pɛ phone accessories brand ye papa simple plus de no mesrɛw ye wo charges o phone no se na ho odin betumi agina na se wuni charger papa obrewu use simple plus charges ni bi wate ye wo power banks ye wo batteries kama enti se wo pɛ power bank na wo pɛ battery na nya simple plus de ni bi amento enye papa abolo fo de ni bia mesrɛw se wo pɛ hands free wo pɛ earpiece wo pɛ bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset simple plus de ndeye wo pɛ cover iPod any protectors me kyerɛ phone accessory bie nya obia no ne simple plus phone and accessories ento kese kyerɛ sɛ ɔnom de no na ye papa ɔma so ye ho no baabi a wo bia bia woton phone accessories bi wobetumi abetu bi akoton na abetumi abeto ne nkronkonso na ade akɔ wudwuma ye wo kumase ade hyeman ye ne Dr. Caesar so ye no di animhwɛ ena wo be kumase kejeti a wugina Dubai G2 nanimu ha opposite abrosane esi ho Fobla first floor ho oba first floor ho simple plus ya so ye ba ko ho ye numbers ni eje bibia ni afre yen se mpo wuni kumase a baabi a wo bia no ka onioma eya accessories a wo pe no ye ne a ye betu nioma ni bi na adu sika abane de amane ho ye numbers ni ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya first ahoma we ya simple plus for ye beje so ye no be kasa na de wonti ase bia da wiei ye betwemu nso na ye de amawo wiei the fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos wiei se wutie mi a akwanya no aba amawo so ni adofo a wutie mi hepa plus pavi plasmos de eyenuro miensa yemfa ni agro beneche ba afo de se nuro we yaba ya oni adasa ni se wunya bi na se wono no mo a ebeboa pa ma oni padua na tumi agina yi kire se nipa so wo ha adwene ni padua na ho den ho kane na wodwene ho kane ade aka nyina ode beka ho enti wutie mi stroke yade bi aka ho atofom wutie mi asikire yade bi nie mojabroso mu haw bi nie waye kese abroso srade tamu adore mentri no emoja ntumi mflo wode ye typhoid anani padua mu yawo sabe watenka teko waye mre wompam infections bi na etete onua se wunya stronger immune system ema general well-being ni gina yi a de aka nyina ye bonus yade a eni wudi asie bia no nonom hepa plus pavi plasmos nonom hepa plus pavi plasmos na se wononom a onua bibia beye fine empo se wonyare mpo na wonya nuai bi na se wononom a ebo ni padua na ho den ho ban se beya yade bia ntumi mfiri wawra na ba bia to no Ghana ha bia no de awuram na kasa wo pe hepa plus pavi ena plasmos so onya nuai bi na so nonom a wawie ye woni nyina nsuo ene ye woni nyina nso mu bia topaye ye number eye 0542 77 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 when you sa number sifre na dia wonti ase na awie no ebeneche baafo yenkyerechire mu emfa enkyerɛw ɛna awie sɛ awura yi a o kyerɛ sɛ onnenye man bɛbɔ wa mane na nei ɔse akwadaa ne nya ɔde nti wɔ ma ho wɔ ne sɛ twonhui yɛ friend sɛ di amede nim ne ma mesi no ana edinim no okuro maame si maame si saa na odinim no saa na mede ya ufiri asante achima subua se de watenkran maame si
na de ne papa ka kire wo papa no amon hu bi ama wanya wo nte ase se after all me papa kra akọ se sei na ene ono nso papa ka kire me papa de a ma menwe me hu bi bibia sa mo anwura wo me de hu bi sa anka me na akra no so no time bia se nya na ma me ne be fa no ko ene dia time bia hu so ni fia na wa ba me ho fi o papa ko ba ye do afutuo ba no de tools ne ba said the American ka say me dia min twachire na okokokoko kra na onyini said the kra na obeba ebi ko ebi mabio ebi mabio kosi se no kre no ebedadi okay mate Dr. Manko Abedu mama me ne doctor ankasaye na yemfrɛ ma misi e wo saa sebwe ho Dr. Manko Akwaba ya ja kra na humpo mu otu yampo nyankopɔ na dum akra no ye pa adofo Dr. Manko traditional doctor ono na eda Awurade fie Herbal Center no na Awurade fie Herbal Center no ya asoyeye ya Asante mantem ya mu Kumase ha ena sa asoyeye ewo se wo ba Kumase kronum bosie Red Park a ho na Awurade fie Herbal Center papa ne wo papa wi ose bibia ye natural baby atokro da wo ni padua mu bia na duro tumi wura na kokoye mu adwuma nso na eboa se be ya wo ni padua no betumi agina brane opanyini no ene wo manim ha yi kire se ene sa ye dwada doc wada roma waba ene dwo Awurade fie Herbal Center de na wo se manim atiefo akra wo de medo ase mado atiefo nyina ase da bia trase a Isra Awurade Nyankopɔn nhira edema wo no a ofrɛ ya da bia so obi na de me number no man sa afo no de number no ma manfo kire mo Awurade fie kwa no wo na ya mesro studio ampo Nyankopɔn nhira ade tu mu so ne bambon san tu mu so akra ma trase de na mechia me amadofo bi Sister Stella Nyankopɔn nhira ne pa akra o si da bia mba me mfa nhira ne bi nso no mo waso ha no beje number de ba Awurade fie na obae no akra na ani enyan ba Nyankopɔn adum ni tumi ninti ene wafa no tuma pa fra ono kranka se so otra na nko ye Awurade aye powerful so ni nyina mu kwa kan obi ka se ono na hye hu ba me ka se so o chia pa Awurade Nyankopɔn nhira sana me to ncha kese ko ma me am yonko bi wa amne kamam na poku awie me chia wo se da bi Otec de wanti ho a da bi wo Holland ndin dia se wo de wo hwe Asem Beba Dabi wo sa tie good dana wodi Nyankopɔn nhira pa me chia pa awie Awurade Nyankopɔn so ma akoma so ade ahwe won sanka sana me ame na nanso ono awo mazi dipani ahoto nana awie me chia pa me chia oguru akora trase da bia trase ane de asedane yi mo twodi ampo Nyankopɔn wie a na ye kire akwan obi wo hawo owo amane on famla Awurade fie yesa bia ye kan ne sa akwa tumi na da adwuma no so no tumi ni ye adwuma powerful because so se ni din na tumi ni ahode ye da ewom enti duru ba waka kire za for so mfa me din tutum nyuma ho na mo ntwo me din so nsa ngu mo nsa ho enti din twa bi nsa so kan na wo pa na ye Awurade asem enti de ye fa adwuma no ba Awurade dum ye na ye se me friend se Awurade fie ba center enti otwodi ampo Nyankopɔn ni din ni tumi ni nti arasa wo ho wu tie me na wie na se wo hwe Awurade fie ba center onye ba bia wo Kumase Krobea mu a ye ni ba bia aka Kumase ase ho ba bia butu nso ye kro no bosie Red Park ho ni butu a ye di adwuma me number ni tudwa me kasa wie na so officer number kasa na to akoma so na Awurade so be so so wade so na o de frame o frame e kira transaction de oba tumfo Nyankopɔn so be da ni tumi adi ama se Awurade wo tumi number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwada bia na transia ya na kase trade da bia meka mesa maka biem sure e trade ase kokrumoti untimi san ho mopo ipaduan ba part ba bebre betimi obi kidin ba ko na obi di ahye ho untimi ntwe obi timfo obi di ensi so nti se ka tire ho ase ya manfo ntie ye o
etire de enne wo ekuta nipadua no obi nya accident yesi wonya ni tire de nka so wonya ne nsa yedai edidim ti ba bia tokuro nso da no eduro bewura hona eduro bewura na etire no nso na tokuro dudu no yedai ewo etire no ho nko a cheke a wanya kora benya mako nson na ba bia tokuro da bia nso de eduro wura ho enti saa ntokuro nkoro na da nipa ho no enipa tiri nko ade eye nson na mienu nso abeda wase na ayedai aye nkron enti yedi tire no ho enkomosi a wo a wutie ne tie ne so wo triade problem a na bia meka me de nsasi mbo obeye oba ma be me ni kunu di ede ode wo be share won sa se fa ne shame nsei sanse nkyere ne asi wow so enti se obu se so tie me na otiade akora nko na atina ye oyasema ya duro ma ya na nkwa obi an na duro kuta ntre mpanfo so obi di enya nkwa na obi nso adi ayedai enya wu na awurade obehunu mobo na obehunu mobo na bia me kase nya de oyare na owu de ne braso na ekọ nti se wo tie awurade fie ba center na otiade bitie obu wose na ni ti no emu ye ndududu obu wose bibi ni nam ni trim wose mi trim hyehye me wose asem ti ni fadwa me gaga me hwefo man mani yi gu fom mani yi ato fom obu wose ase de no ma bi aso ame saafo no me kamfo ma ase chena ye trase ti yade nsanya 30 years kwa de fabula ready fie ba center tumfo no beso ade so na so a ye nwanwa akrade mani ye ani die wie pe nse ye de aduro no ba ne ye trase ne hu se bibi na ekoso ani anso ye de bibi aka bibi kwazi hu ma de ye hu ma de mani wie pe ye tu ba ready fie ba center yade ye sa no ho nyina kire se akwankyere no tumfo nyankopon de maye no dalehye no na ye adwuma o sure because we ase away bibi aya akwankyere ne de betrase bibi aya adesua entu ba urade fie na se trans ne hwe otiri ni mu ne hu yade no fara ba ne hu se yade wo de hu bi ta akira nya afi na ka kire so obi na ye oda bi lumba da bia meka so nim ya ye me hwe ne jansem keka yen keka nsem wo ho odu oba ka nsem nyina akire ye se de he ma akola elasha ho kan nsem nyina so koto do da mos na akwa pa mi nsan ka me ba mi so be ka otweri ampo nyankopon asem na nka ado nsa fa me kwatan wa ma na akọ na nsuo na asem nkotomu hwebinu no oba awurade fie de be kire no anyi ohu achi ne kokoye kwana kwaye bua be kire ya news ka de kwaye me ya news ka so koye okoye nesa ade na nkwa asem nyi wuska de mom kwaya na mo se tumi ni ahode wo no awu hweri ampo nyankopon sem no de adom doctor mankwa na me de amanfo akrobu a wo tie mo se ni tini bae no na oni ani problem ti yade ama yese na ni abenya problem wase mehwa light ase rombo obi ato obu wase mehwa fom ya metenten me kan no ngoma na atu abom obu wase manisu ya mwantan manisu ya mikusukusu obi nso de ayete na de akrade ya dane se Tuesday no so ba ho amanfo di adanse ma ba ko mi waduram de bia meka no maka bia mu afidie so oba na aduro nsa de me kire wo free no se kosua no meje wa meje ya amamre ne amane ya aduro na de ma me na kade no sa na meso meje wo se wo gi me aduro kosua crate na wo kise me etaduro no wane ne to wase se mi hu ade yi pa etane kwa so wo hwa wo hunu because ba me kire wo untimi mfiri sabi owo okurase untimi mfiri oma na bia meso adura no pasa me beso akoda bi entu ba na me sese ekusua crate na ade akoto ame crate kure no henda sidi na me dia adura kasie se echew akra ho na be yewi sese awurade fie ba center enti se wutiem na se wutia ni ade na kofa te bia brew ni ade no se pressure abaso kra ko ma ade tutumika bla awurade fie ba center e chan entrance kasie ye hwam ni yehu a entam ka da bia bu okra se fa ponchi bi fa bu nso fa ahoro ni so odoro so na so ate no enu ye tumi na e kire na me so me kire wo enti odi ansa wo mu ta kire be kire wade be kire se fa hu mu ade dai e ka hu mu ade ho enti se wutiem e chan ye benada me number ni tudwa wo ani problem bia da fa bla be da awurade fie ba center doctor metras me yenhwemu na se kan a mema o kan aduroji fako ni se mum se twedua mpo nyankopon na ho odin ni ntina na abone bi ntina ma hu bi sawa ye be kire wa kwankire no wakwa akoye na ho ato number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwa obi a wo tie me na awie wo tie me wo do obi wase me ho hyehye me na musa hyehye no o musa ma na de duru bla twa ne ento aso no obi a ne ho timi hyehye na ase timi hyehye no obi awurade fie ba mu oduru ne nyina be jai na mo wo ntwa abla na ye be ma na ase me ho hyehye me a
tumi ka bla wura fie ba center ba gye aduru obu won so aseme na ase na honhono e bia na ekidi fero na abed machine show mu wi a o twedua mponyankopon na dom ma kire waduro koya amanfo be check o mo de o mo be check no mani age misako ba wi fo check e be ka se machine no enka no kro ba bo so de results ne ba no wo to ayi nyum de ye awurade aye o ba aduro me kira me mfa nsieu because wuntim ma meje ena no so yensa no ansi ho de ma biduro difference wo mu no me no bebre he wo ba me ho a wo mo mba beje tafo dodo mu di adanse na ye no ansi ho wo ba am se transfer me makotete ma ba ya me de no ma afra mabu wa de ma je fakọ sani ya friend na bibiduro bu so ma tete dia ma kono kono na ye den nenum ebu so ya tutu ama yi ama fakọ frafra si jaso nenum unum wi awo so num wi na aseda na ye ba obi de ne ma me ba me ho na ne na te se wo ye ne hu bibi enye yi ada ne ban fro se da mi se ma me hu serious ai den no na ye ba gi aduru brother so ho enti se wo tie me ade bia me ka so yare no anwan ka se bia wo nwu bi ma na ya ne se ade enko ka se bia me nyare bi enti so ba gi aduru ne se bia o sika anso na se ya hwe ma ahoto na ka so mfa ma papa anfo ankwa bone do bedai do bo tumi yare fufuru bi na ni din so ba akora wo se me ba doctor mankwa ye dai abagi aduru bone bi o de ka ba sa afo etumufu adwuma na ye ni nyina ye ha ye te ka se iska na ye de tuya enuomu de ba mu gi esika bo nipa ma na duro bi a wa kire na duro bi kutuwa bi se na ade hye ni nsem no onimi se aduro na ato we ade kutuwa de na mama me ade akode se mintua enso mu no kutuwa uni manka akofai won ne nya no kwa wo ye bre bi a wadane enso asore me hwe na last week me hwe uma bi ne nsa na aloku 3 years me hwe ma ni ye wo ho na na ne se otimpa nse abeka me ama nya nkopon na ho ade ntumi aka ya de na de aba me ho enti so aka se adwuma ne ye ne kwa nya ne sa kwa wo yehuna mane pa akobu okra behwe na mane ya de akwa wie no se wa nkototo no ma anware kwa oba betimi ewu na se sika disika onya bida because honhom na etata na wakwaji na firi nsem no na ni bra kote se de oto bo abon no ne honya na hisi wase wani gine tiro bo a honhom asa oba onka kra na akopere akonya asem wase wo kokwa abla wo ya abla waka kasa ba awurade fie ba center de tumi ni ahoden na wode ama ye ka ho asem enti se wo tiem na se kokko bi asi wuto na sa ye free stola wo koyo operation be sa aba tumni ka fabla wura fie ba center ba gi aduro na ahonto obu ane de nso ya abo na abo no ebo no wie nso afirimu ba obi de 40 years ho no obenya aduro ye kan se bi agro wo na se mpompo bi asi wana nzisi wa bi su na paye e na pa wie na enko da bi nso afirimu ho se na ho no ibotokuro a bra wura fie ba center uba ye waduro de be ma ho ato ena obu won so ye be ma wase ma ye mre akwa last week wo ma na wo mu de anka jakura no ye trom se tumi ni ahode wo ebi wa wura fie ba center ye ko pa aduro ni firi mo bi di free forest buy owie na man ko to odi aba na ye ko to ta na no den bonsam suro ntina akwa anadwo hafo no kwa wonya dwoto a ono bo onim bo a ono bua na hye no no otwe otwe ahohom mel wo mo hohom aduro no hohom ya de na amomu de na aye mre na bia ntimi nso de kora no omba ono ye de fra aduro no ne de odi aba aka ho ne amwa akoyama ka aduro na de akosa wote so abon se na no aso no ko ya break to me na de ewo mu no ya kan se awra fi aba center e be ma na so fi so aye mra de bra awagwan de bi wo ho beti pempa wo pia wo be pia dua di twa no so ya ho adwuma si wo na de do pada so wo ho bra be gi aduro na be ma gina wo na so no so ye be ma me de number na etu dwa me so na frɛ me number na 0241 0241 09 39 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 and 0549 20 66 33 and about ready for about center ya dia bosu nkwa na ye ho adwuma wo pressure de bra wo de so kwa bo wato fom ade bra diabetes ade bra obi ameka so se mo ulcer ya de krankro de bra oyam kro no de fa bra wo de sa wo bra bro bibi atetima bi oni paduan bi ale tumni ka bra ready for about center and how how bi so how na so oba bi na adwene nya bibi akoso bia se ye twire so obi won so aseme de me de na he nia ne ade wo de frɛ me bo bi bo say doctor de be shema ya asem bagi adura me sa ba akopen emefu a ho biem me se akoso bra bagie na duro ne yade ko enti wo tie me ade frɛ me onum wo honhum nkomo so afrɛm ne ani back door ebedi nkomo na ma ya sorry a ya the number na tudwa last kwa frɛ me number na 0241 09 39
3915 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 already fear ba center doctor yes sorry to be all ha na mani bi on frɛ a giant as a kese nya kyerɛ so nkwa ne yɛ adwuma we apart from kyerɛ to me baba kyerɛ de yɛ trans de ne na ne yɛ friend wo jata na yɛ soja no kokokoko yɛ de bi adi gumu so yɛ hye ama ho atɔ e wa awurade di mu nti amen arofo traditional doctor amankwa tea doctor ena wiei kronom bosie red park ehona awurade fie heba center yewo na ena wiei sene ye watie ade afiri papa ne hono wanamontuo ena aka tuanamo na one doctor amankwa ehia na de hawo no papa ne nso ebeboawo aha ye 102.9 FM aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no eno asogusu a wutie na na wiei mekanfo volta drill limited nso de mawo onuadofo se wo pese wunya nsu papa na wutu ewo ufie ho a onu mu animu tuo ene ye kanfo ede matiefo eye volta drill limited fo ene nimtuo enti se wutie me na sebe wo de ufie ho nsuo ni ho a freyen baby a ufie ni wo my Ghana imu nko ade a yen ne ewa animdifo no baako yen ne ewo mfidi a yakrade aba my Ghana imu na ye di tunsuo no enti mesrew wa mankwanchefo ni bi nso akotu na se problem abemu a ofre ye ne a blowing pump insulation pump servicing any problem bi a wanya wo boho ne ho no ye beba besiesie ne kama e de amaw nanso mitufo se enkofa nkwanchenfo no mo no ntumo how mansa befa volta drill limited for preko na wo no ntu papa no emfamaw kumasi ahojo da aban ne main office ne wo ukosunwan do ma ne tachima anyina nso a ye won krabata wo ho ye number eye 0244 299520 and 0266 43 2210 awiyai mi twa me ho na me ba mama si ene ne bekasa apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes my dear. Ena dear. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bibi sie me da. Oh me. Adaminim. Dia me sie wo ane say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na krai. Me ma dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no bio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Wo sisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wotisi ye yo. So the Dawud ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuam yenu enye na ewo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Life to my food,
obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsira nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ o magye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokuram ahotutuo ode epua bɛ ma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusuan kyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa enimu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abane ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu enkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofoline alignment ɛna tema wobɛnya biato Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban me mami ma hyehyɛ me paa na me papa nso uso no ma odi wi ɛna ɔmo wɔ hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yɛn yɛde ɔmo kɔfie wɔanya Faith Homeopathic Clinic anka bɛyɛ nsi yie paa ka me kyerɛ wɔ na ɛkwan a Faith Homeopathic Clinic ɛfa so sa ɔmo yare no ke asa magic saa Faith Homeopathic Clinic Oma Ben Papa abɛfo mfidi efiri India na yare ne hyɛ hene ɛbɛkyerɛ asa kyerɛ ho adura yɛmfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bi a sɛ wotafre ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch bɛn na wokɔ yɛ no ahenema kɔkɔ ben a wɔ ben Jomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔ numbers 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefi aha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je won numbers ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni rom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories bit is batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni ade pa hene no se me mochi akwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244 590374 and 0241 709636 choose simple plus and on a papa
Wofana se breko sisika ode money free broche nyina. Ode fa seche Dumasi Rural Bank. Ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa seche Dumasi Rural Bank. Wɔn te bank in 1980. Wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu. Wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho. Dwumadia banks edibia no seche Dumasi Rural Bank wɔn di mu akotene ɛyie. Na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie. Wɔn gu so ɛton shells no. Na share bia yɛ 10 pesos. Wɔn yɛ current account, savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and afe yi swish womo eyebi ewo womo akache. Saudi sikato seche Dumasi Royal Bank branch bia ubetime yino omo branch bia. Oh sir, eni emesu ni yabosi amede betre madwuma mu na kwambe na mefa so amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaya juma yefo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omhihye no ho pa. Ne me wo mochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo wo club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo wo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi. Enyina so omo ne nursing training college no na edi enhwe animu. Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no. Chechire afija kwa bre omo ben police station no. Enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224. Seche Dumasi Rural Bank PLC. The bank with the vision. Ebusioni bibi na nsem wo de na nka kosia na de sua nya crowd na so rade ya dom frames bookshop and stationery sadaroma. Oh my god me bay or receipt brofo se akono ebi a oba bi huma sua kofon na opese osua huma ana okenkan hu na de ya ni nyina frames bookshop and stationeries how the books no chapo esansa hey ya ne headquarters no efrim motofo so me kire crash e de kwa kosi tertiary level books nyina bi wa ha ma oba ni sua de na bibia ntumi nya fine OPGS approved textbooks ni nyina ahaya exercise books, notebooks, pens and pencils, Natara, Big and Darkus Brown, Afe Bibles, mathematical sets, poster colors, crayons, dictionaries, Nina Ebuaho, Bomadiana Bra, Nahadi Oba, Wenibe Keke, is on the say, or my Bian Punto, Ejina Homes Yaso, who Pebia Tuabra, get them out for 4 Aquadan Empo, or your Bonfo Kalata, Faobedoye, Nobe Bima, Frames Bookshop and Stationaries, Yaw Kumase, Asante Temuha, Anywhere Clinic, Abron Sanim, Roma Hill, Asemana Mike, Odo Tobri Bank at Yuanumpe, Fresio, 055-8474-607. Frames, bookshop, and stationaries. Books in your headquarters. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase, Yakoya. Yasan Bebio, aha, ya 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi no ena wasugu a awie utie ena osan so ehweye na ene walasti GH very good afternoon to you bro baby I will be amechiao osena na awie show ne ye loud and clear ewo Oheneba Furniture Works ewo Forikrom Oheneba Furniture Works ye wo Forikrom awie walasti abetwam na wahu se wabade mo biebiem ya sabre o monitor show no power for Forikrom yankopon hiraw na onye okese ena wie ye beda digital herbal fonso ase onom ne de grow fine herbal tonic abedwaso grow fine herbal tonic eno so ye aduro mu aduro ya digital herbal fo ene de aba onuada sani se wunya bi na se wono nomo a eduro wei eboa wuye obi a wo yare a ohoto wontem se wuye obi a wo nyare nso a ebo ho pan eto pampim fa onipadua na hoden ho ena emau the necessary vitamins ye beboa ma onipadua na gina brane grow fine herbal tonic se eduro yi ena se wonum ato na se untumi ni di wuye obi a wo nsa ne wonan
da bia eye titriti duru anadwo a wuntumi nna woda sɔre ya no pa utumi se yaw pa na wote ewo nipadua ni mu mene wo ka se wo ye oba onsabuo no atwa atekɔ emabio obi nso ubu a sebe dako na anu emabio obi nso de eba moroso obi nso de eba ya wo nko an wote wo se nipa kro no uhia grow fine herbal tonic eya aduro ya wo nipa da se ni se onya bi na se ono nomo a ebeboa wo aduro wo ba Misty Herbal Colinac Herbal ni nyina wo Ashtown room ha PFA Pharmacy Waterford New Road Smart Herbal wo boase ba bia ye ton no bia na wo kasa wo pe grow fine herbal tonica unya bia ebeboa di padua no ya wo kase ye no nso ne nam na obeti grow fine o dende wuhia no a gina no na tobi ana wo ba Otec fimfia front desk ha ubenya grow fine herbal tonic ni bia to na ono nomo a nokre mese wo se ebeboa wo Dr. Grow Fine, the number is 0244 596532 0244 596532 unya fresa number we are Dr. Grow Fine one kasa beje so no be kasa dia wonti ase bia no obetire mu nso na ode amawo ewie mekanfo Osipes Enterprise na me dia amawo onuaba ma wutie mie da bia makachrew adepawura miaminie enti menkamfo adefo mfa mawo da biara da enunti ena de meka wudi so a eboa ema nepa ene koso ede mawo no Osipes Enterprise ye de ye deal in perfumes perfume bia wo pe ebi kan spray perfume papa wo pe mani mema slippers a eye kama ya wo pe na ne boda form akwanya no aba ma wo se bi nua ba mi nua ba menhwe ba bia se wo pese wo appearance no attract nipa me nipa hu se onso na wo ba no a fa hodom Osipes Enterprise obi ohono mu a wo twam a na ye ebusa adabre nipa asomasi abetwam onu no oni ho nso oba besi akire no obusa adai ose ne ho age ha se ye kase ne ho age ha ma ne nyanye ho pa ma ne nkoye nye ho bone wodi otwa mu ane ye ma won so ho sent no enye papa enti na me kanfo Osipes Enterprise dia ma he se oba ha ye wo perfumes bi ti se polo ye wo Club Dinit ye wo Metlot ye wo Asad any other perfumes utumi se ye brand wo di bone so da form udi gu ho a na jiw ni padua ni mu udware kura still wote se perfume ni wo ni padua ni mu afa ye wo slippers ye wo Adidas ye wo Nike de ye wo Gucci de ye wo Hermes de ye wo Versace de enti de wo hia no eno na wo ba ye ton de amaw what ya say na wie ya wutie mi wo pese wo betu perfumes any slippers yi bi ko ton a Osipes Enterprise na abeba ubenya high quality goods at very affordable prices. Kumase hani yewo KJT Dubai market no yewo police station na wo KJT Dubai ne nkyɛn pɛ wodi ewunya si wo KJT na wo KJT Dubai nko a busa sɛ me pe KJT police station no ye kyerɛwa ne nkyɛn ɛna Osipes Enterprise yewo ye number nso nie bibia ni afrɛ ye 0249 23 83 72 0249 23 83 70 and 050 25 20 624 050 25 20 662 4 unya first number we are Osipes Enterprise for yenie yebeji so ye do bekasa na ya kyerɛ nsɛm nso edi amaw awia me kanfo Asesu Herbal Center edi maw onom na ede powder ye frɛ ne Kubi Herbal Powder onom na di aba sa Kubi Herbal Powder yi FDA fu ahwehwɛ mu agye atom na me ne wo kasa yi eye mema Herbal Powder no kra na me ka kyerɛ no be ma wo man powers ewo fom no o man powers enye powers ewo fom electric ne so atete voltage no enka hwe nipa tumi so voltage mu entumi nkiki no ade ne de enka nipa so mu a unsa wo high voltage a
na wakoso manpowers ni mu no obeti grrr na ne namu nipaduam na nipadua na ewoso what you say wonso die yeso ma voltage hwi ni low current nkwanya papa wo sa nipai ena mi bube na maka kire wo se koto kubi herbal powder ya sesu herbal center for the abano kopebi kubi herbal powder me se de wo hia ye kubensuo ukoko bi awudie ana obayi hitinsuo de bi na wo de wasagum na wakanum na wanom ti da bi ameka kire se kubi herbal powder wo de sagum kanum nanom sagum kanum nanom na wo sagum na wo kanum na wo nom a na be fili ojamo powers no de man pe no enu bi na ade be ma won yeah wo ye be ma sese ye ka sei adabridwonko na abo apeto enioma nkoyie ya na wo no mu busa miwura wawie midofo wawie chesa nkase wa nkaja minue wo hia kubi heba powder yeah wo ye be ma sebe wo be ma na sore kura no na se wa bre ne wura hubi na konkon ho wa ye mobomobo bi ma vimra wo be ma ni mu wo hia kubi heba powder edro wei se wunya bi na se wonom a eboa ma wuntiri ni mu da ho enti ememugya no die furusane se wonom kubi heba powder yi a eboa wo nipadua no ma ne relaxe nipadua no tumi da kora ma ne hoto no sa wati ase kubi heba powder de de ememe mu hia brofo aphrodisiac nibi yenye de ye bibiduro eye kubi herbal powder we no side effect enti pebi me the number na be mawo frɛ number no say ya frɛ ni say ya na pe kubi herbal powder ni bi na be boawo asesu herbal center ya ye di kubi herbal powder e ba ye nso no so o ye obi a yade bi te say si kire yade bi enam yade bi ena hawo wo de ye kokoram yade bi ena cancer yi abetie durawo o prostate no ena ye enlarged ana say cancer abem ana wo de ye hernia ana kidney mu hawo ena wanya asesu herbal center enso beboawo tafo ma 4 station na chi ho ena asesu herbal center wo onmo number nie uhia kubi herbal powder ni bi ana apesa wo ne sofo asamwa ya woda herbal center ya no kasa jesa number na frɛ 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 50 5775 0243 50 5775 unya fresa number we ya ya beje so yani yadi kubi heba pada raba no ya no be kasa na ba bi awo bia no ya brew bi ma wonso odi agye 3 points we your friend beje 3 points what ya say on fa nya fi na be ye excuse bia wo fra bibre ma bibiduro nkasa ma wo kubi heba powder eje tuato awia isecheduma si rural bank plc for yankopon shiramo ene se wo ba ye branches ahodo na adofo yanimte manipa secheduma si rural bank usika meda ha me entete obasa basa bia secheduma si rural bank adofo omadwuma hote mene wo ka sei oba secheduma si a branch ne ben edwa no okọ edwa ye be GPLTU for dano oba kwa abri Kenya ase yakumasi akwa abri Kenya ase a abrosanse kwa station kwa no ye be Kenya ase M school no oba angunaga heya angunaga jene dwom ho ye wo ho oba abuabo post office no nachi asanwase kwan so ye wo branch ba ko ho okotafo a ye ben club 600 ana mofra true school no oba aduma ye wo boss FM echi ho ewo adum ye wo mobilization centers ba ko wanyinasu ewo adura secheduma si municipal mu ba ko chechewre ewo afija kwa abre north mu ba ko adidwan ewo mampo municipal mu na wonwie secheduma si rural bank na so de ho bono a enioma nyina bedi aboa na awie wuyi o afi apema hankuna duo wotwe 1980 ene ete sa banki emfinhie aduanan num ne akire still bank ne ye adwuma ne ho maasem enti so pese ubie ordinary current account so pese ubie corporate current account savings account susu account otone nkakra o pese wo ji susu loan
kora no nam susu account a wa bie nti no ye be ma bi me bada ache ubie sa account we de ma oba no a to ne nkakra kra gum fa ma akwada no duru ba bi emu eden a akwada no sa sika no be bo ne ho ban ye fixed deposit ni be ye bi because interest rate ni very competitive and ye money transfers ahodo Western Union there mobile money transfer interbanks there and ye wo USSD momo code and ye baby I will be able to me the attriska free wo account ni mu na wo the ababa tu momo ni so ye Ghana Pay ye eSwiss ni nyina na ye seche dumase rural bank so ya ma adwuma ye ni ana ankura adwuma ye ni na hia bosia ye ma workers loan ena yema susu loan yema group loans yema akuafo nso besia mom de bie wonu kria yom yetumi ma smart loan and ye ya be adwuma yefo no bosome so a se yetua akafa controller nko ade a wo pekakra de aye wade bra na yema bi yema bosia ye de ye yie so pesa wo to ye shares ni bia ba ko ye 10 pesos woto free handed di kwa wawie afina no hia ye bu nkonta unsu benya wo faso seche duma se rural bank plc onua ye number nie bibini na wonte ase afre ye eye 050 168 2737 050 168 2737 and 050 161 7924 unya fresa ahoma we ya seche duma se rural bank plc ya beje so ya na obekasa na de wonte ase no ya bekire mu nso ede amawo good owura ya asem ya ode aba yanim hei ede ana montio ena memai motu afa ho abedru yanim ha ababawa ma misi ya wono na wawo akwada ketwa kwadwo no ede asem eno woka sesei owura yi se eyo no na di nkan ne onyem ye kire se wo de ba beto nanim se wo ne nyem etiefo muntie krachi ne nkrobo ni yo ono no etwe mpna na di nkan de beto nanim se na usuei me bosome so ye no mampaase o eno osi okay enti osi nti mintumi nwo me pese mi yigu enti mamaduro eno owura isa mi yigu no minya bida misro enti mintumi na wafa akire akọ owura yi nua ba ho osi awura wunua ba ma no menene nyem na boa me mamaduro na minyinwo ni nua ne se ye huanka mesre hwede me de ya mafu na bomanimu ya me de dai na minimu yi asanka mayi me de enti wo nansechi krachi fo eringerenge onkofa mamisi hello osi hello adai osi sesei me free esubua na nyinsen na adaro me beka kire o na me ka kire o se mami nkoyi mu no wa amoa me enti mia makoyi agu hey ose me yegu na me yigu ya nso mini obi anyem ya amanyumanya bosome wonso pie free krachi nchen no nansa e na wo frɛ owurei ono atena se dadwene ho a ade ehwehwe na so kroi mo ba wo hu akwada na hu na amanfo keka ni foto enti wantena ho ma mfofo na ne kwa yansa yemwa no nkoye die ni wa akwala ne ho enye ne de a maami si mfa na ade enko na ye ne de ade a maami si mfa na ade ma no good jataba akra wanamuntio nana ye be cheti for system here radio nepa na mera adai enne kasa pa na mera ati for mancheme adai edi atam de nanso se wode me maame ene me maame unimu no ene me papa e ba ne bema ewie dem ni nyina ne se ye fra ba ya no asabi asema ye bisa no enye abufusam ti ono sore ya ne se okekansem fon ensemu a eni ensemu a enim ena okeka de kire just because say yenya kwanya
ya be friend say e bebusa akwala no ho asem abra ya nya abusuafo nti atie fom fan say no kan no sa na e be kan because ye nyi bi mfiri mu fa bi nkoka ho me maame etwa asiri me papa me ho kan sabi me be ma me show asika hey e shi ase e kan abaya no le kan sa nsem we nyina na de wo kan nyina ye de be ma posifo ano kra ne true no say nim ne fa fon frɛ ne bi mu na wo akwala na eja mo kuma na nifa na ye busuafo na mse ni nye busuani mi yensentre ni ene ada na me nkɔtwere abrante no ho asɛm na me ba be friend si ni dwumadi a yenkɔ ne yenkɔ pa dwumadi ene ne ho atem didi a ode maaye no na maame si no wadi matem wadi atem wedi yimi frim fa wo hoje wadi ye gina atem wadi atem pa ama na mi wie na mi bisa me say na me na mafra wa na me maame a wate ni baby maame ya abo atema na ho didi na atem me papa wo no e bi kra na senye frɛ na ya frɛ wa akwanya wo benya pa se wo betimi ne me akasa no kra ana betimi ne me maame akasa munyi ni video ni bi na me hwɛ ge kro ma me hwɛ no munyi ni video ni bi maame na me hwɛ oba kro no a odi atem sa no ebia ne ho ofese no oba odam tobo ebia ne ho ofese no mo twen na no asem me twen atem di etiefo we dia momfa nche se asem tantan tan bi wo mu a munku se in advance esese etie timumi entie bi die jata be ka kire yin okay we ebusieni na den so na do bi mo je ko se obi we ebusieni me nye busieni me ye se problem ne say we yesem training a ye mi interview nei lecture na no asem ya aba frɛ me de me ya den okay ya aba frɛ me de me ya den so na ona wo di akara na ko se obi foforo na nti wa asem a wo fu pie wa no aba nti wo ye ode sasai ya wo de de na nye me de asem e pie wa no aba na ya wo de time no uni dwumadi edi ohun uni dwumadi di so dwumadi ona me ni wudi enti me pa acho wo dwumadi uni dwumadi di a me de me wadwuma papa bi di nti me je me ho me pa me frɛ line ni biem uni ne wo se na me di akoma wo mo chimisem what say and can police station meti won kan wo shini wuti so no asampa so uni ni transfer ni twam abodam papa se meti won kan wo police station meti won kan wo kwoti asekan kan chimisem asem na wo beka o se wo pɛ na wahia oba de beka ne bro fo mame o se wo pɛ na wahia so sorry a so ye jataba o se wo pɛ na wahia adofo ge no ofri asubua asante achem asubua ye frɛ ne maame si abaya sebe wo hwɛ ne kora onya ba mfia duasa o onya beye 30 years mpo wanya abrosoa na ebia 25 26 sa abaya no na sebe o kasa se bodamni o kasa te se bodamni obi a wa bodam muntie de wo ka okay we ebusieni na den so na do obi mo je ko se obi we ebusieni me nye busieni me ye se problem ne say we yesem training a ye ni interview nei lecture na no asem ya aba frɛ me de me ya den okay me aba frɛ me de me ya den so na ona wo di akara na ko se obi foforo na nti wa asem a wo fu pie wa no aba nti wo ye ode sasai ya wo de na nye me de asem e pie wa no aba na ya wo de time no uni dwumadi edi ohun uni dwumadi di so dwumadi ona me ni wudi enti me pa acho wo dwumadi uni dwumadi di a me de me wadwuma papa bi di nti me je me ho me pa me frɛ line ni biem uni ne wo se na me di akoma wo mo chimisem what say and can police station meti won kan wo shini wuti so no asampa so uni ni transfer ni twam abodam papa se meti won kan wo
police station met so on kawa what ya sekan kan she miss him Asem Adio but ebeye mre abwa kokono se ye nyai abetwa yebehu akokono a sebe oda VIP basim na all flexe se ye nyai abetwa se ye nyai abetwa yebehunu asomrodwe ya sebe ono nsukura tredua na obisa what is your name na obisa onie odinza mfunka ona bo onwom bi ni pa fo na kanza mfu Dabi nya no krada obi de bo worship na nsai brother Same na krada Same mre we kura ho efesro ana udi atemsa no awade a chiame justice for bolo betrance na me fa video na nchira wahu Benz ya tretre ho da die na ya ta tre ho pa we ya tretre ho obeka we die udidi why di atem nyehwe why aba de again ni oni we na di atem sa oni mo heya and those of you on the social media, the Facebook and the YouTube get when the digitabatem nejo adama ne ra o se ne ra ho a nze jojuwe ne ra humwa we were church ho get ni obo you see that guy we ya kana say mu amantumi ama ho no mo no we obi a wo wa afono kakra oyobolo nti asemi di free soro o de kanisa na describe ni nyina na amanfo oyobolo to aso oyobolo nti na fono no so esoso kakra obi a oyobolo de na fono so to aso oyobolo na fono obolo bi afro so obolo bi afro so enye no kreda menim obolo na fono kitenkete we dia menje untum na ni man so ye kitenkete akeka kom na ni man no ye ni akeka kom ni bia na sesi a woda na oye tattoo sasa no mka no ana wodi ato ne nofo no soro ho na ne nofo no owo nofo eye ne ate acho ni bia nze nofo no ye mu ahodo ye wobi wo ho ate se pe oho eno na egukura a unhunu ebisu ye mfranfia na we na ye ne a sebe ya mo behu nti no eye ne ase wo wait na atwe abafom sani awode boto asen dua so na wait ni nyina bedi ase no enti ekobasa na esoro no ye kitikiti fia vize wait na begina ase ho so hunu na eno nso so aba begina ase ho ma me sanyi for front chiro na eno nso emwa ai we die udidi ai enya hwe wa maja tabara ho yi me ban se ne ra ho free so obeye yi ye dina tem wo hene ne dia ne kura anya ne ya ana we so gina ho ana we ndi otumu se ananta ne wom kakra so hunu na we de wa hye we gintu wa hye we kinani na yira kura na afono no nko ana etuatua ho afono no so enye ne a etare ho ni bi we de etuatua ho ni bia ya bro onze afono bi wo awusomu a eyeye ana we so hwe na nantu no a aka bom onze obi wo ho a etwetwa sisi ewo na nantu ofuzu utimi hunu se efiri ne nase ho na aba na nantu na aba ne sere ansa na aba ne nchemu no fa we die no se de nyame bo no ebom efiri ne hasa ne nyina so ebesi esoro ena sani ane kese yete ne nchemu no woni bi ewo no so abomu saa na chiri no onva nkyere me na se ohwe a se de ne nchemu tie no saa na ho no so ebeye ya bro obo in fact ya bre
ede wabaja tawaru aho ne wure nyanhoe ne wure nyanhoe onsini ni kom na de ebe so che we kura beba di wo mo abo anu so obi sia biu we eketuam hu akire nkakra akire no stella we dey say animu no animu no animu no adwuma na o se o hen akra o na wudi mbrodo a woso brono also de menim de onim brodo enya nwanwa so wa akra sie ko se senia o si dan ho wa yi ho ne de otimi say yes odura krampa na akra na odura kra okay akla mu akla na wo no cause we ni the videos na about na is onye ni paketwa onye enti no so we here scam free dachi ho ne ade amenchro ba ko is why you there for ade oso okura seska we intikra chere ntwe wow oso wo hwe me phone hwe mi sika me de oye dey when you sika di mi so mi di me de mo hwe oni unim naria no bo aye na ni unim de okọ ayi kura awoje unim de okọ ayi a oje okay o se onu ye de awes ne kai ni sika wate Ghana ye yaketua se ye tua bom okay obi won so awode awes 1 hour bi a woni tua ma no se otimi ye adwuma be 12 hours ya bebre atiefo memma mabedwafo abem na awiai basa doctor ene na natibrukusu ewa ha onyame wo ho herbal center onom ne de basa herbal capsules no aba hwe krache ena okọ akodi fufu oguso eno anu no yedi watam na yo ya mimitiwe odi obi ka sabesabi asemu ebe hye we mi de bako akodi aponjechi Dr. Vasakura Saba bitfa woka we wo ka sempa na hye ya no akotena baby amenya fufuo ni aponchenam na ma we mi fa di pa wasam ya iche mu ma na nya me yawo ya me back case o be ka sam na ye ewrade atiefo we dia mo adama ge no okay we ebusieni na den so na do obi mo je ko se obi we ebusieni me nya busieni me ya se problem ne say we yesem training a ye ni interview nei lecture na no asem ya abefre me de me ya den okay nya abefre me de me ya den so na ona o di apara na kwese obi foforo na nti wa asem a wo fu epiesu anu aba nti wo ya ode sese ya wo de na nya me de asem epiesu anu aba na ya wo de time no uni dumedi edi ohun uni dumedi di so dumedi ona me ni wudi enti me pa acho wo dumedi uni dumedi di amide mi wo duma papa bi di nti me je me ho me pa me friend line ni biem uni ni wo se na me di akoma wo mu chimisem wati anka o police station meti wonka wo shini wuti so no asampa so uni ni transfer ni twem abodan papa se meti wonka wo police station meti wonka wo kwoti asekan kan chimisem asemo ara again wa kwa shi ade ase kankan bi ara ya wo de breja tabai dabi onu mom na akwa shi ade ase kankan enti chese ya mane ba ne ma no basa ni bi one day na ebusrim ka dabi onu na akwa shi ade ase kankan enti onim sasa na be ma bi ate onim ye na wankasa ne kwa na mse me no beko san se me ba no me ti se wo bobo ba bi wo hono ma entrekese no jata bawe oba ade awe Krobea awe obo mi nua tuntum yi ono so awe na me a me ye ma dodo ni ma fa ho ma wi ade ya wi agu achi anyi bi ni na me pasa me no wudi ko oba ya komeko kra ya wi aja wo susu ya atiefo bema se o wade a eya hwem enye tokro bia na sese wo wirem na mibusa o se saba ye sebe besremeka
oba wotumi kasa te sebe de won kasa free ni tui obenya bema bi se bema na eware no obesoso awo se ya enti we so no ne nanyema wo na nka enye nwanwa sa akwada ba ko ne ma mema mienu enye nwanwa ebi no ena wiai Dr. Basa wo de Basa Herbal Ointment na wo hwa yensuro Basa Herbal Capsules no wo hwa yensuro enra medwade ye na meti bi de body me nipadua na akokora medwa me ho na ene me da me mpaso bem manite ye na ahomache anopa me beboaboa se be adwuma Basa Herbal Ointment ene ne capsules no bodwuma ena wie doc tuengidiem na Krobea me das ka me chia Otec 1029 na jataba so ye be man shedene because adwuma no ne mra no yeah anyira enti sure sebe ye woni pa bi wa ye titi obi wa ne yen wo me nana o se ye woni pa ene ye woni mpan yeah enti akatesi ye o ye ni mpan enti no emane ha o se edua enye edua enyina de wo soro enye papa no e pan to fom enti obi wa no ye ni mpan enti enya no na enko ya church for the na ene mo bedi nkoma fa Basa Herbal Ointment ne kasos no sure ene Basa capsules also o ma sumdua ba fie Basa Ointment also ebe ni nyina ma ene Basa capsules no enura ni gisem bia me ko hia oba bi na ehwa danse na me de hia sansan maka wasem okay oba na me koto ade wo mu store na o moto ne nkrama aduane na gari mbe be me duro na obi frɛ me na me ne ka aduro no wasem no so opani na wo ya aduro na mso no kre me ya bibiduro na me Basa am say ne lifetime 26 onyin senda na o man straight ya first day na esben you be mu jacket to be second day ba third day won bibia o kan am so yema aduro ni je on was ma to aduro ato na am se me to ade wo mo nti me no to nchia je me ba an yebesi bia no anya de opa ntua meka tibidi aduro no ma na Basa capsules no no me no na pa me na nwume o man straight ya for ka je me say 4 days muja ne ba black wow ba black 4 days na so on no me yanti follow man time so on to 3 months me so onya aduro no so onya because o man straight ya ye no to aduro be 5 months am ka so hema de me sere won say o problem no and chances of shawari sure woni be man no say wo nese wo ye o ho ade a wanya oba wa anya ho ade a wanya oba because ye di asofo na chiri a wo mukanya msem se be sakra ba bebrebe ukwa Bible ma wo nyankopon do mu ye adwuma bebrebe na fa ye mpana ba nto wo mpana ba yesense wuni ba sure enu ana menam broni krum subonti broni krum tibiti wa me se o frem o da kono so koto de frem da na me gina o ba na fruit aso pen wanyem watie wo fruit o da me da wase watie ma fruit na Basa ne de me ka ho asempa powerful and the Basa capsules o ma asumdua ba fi asumdua na ba fi no enye enema na eye no ensenkyere ne kese last week won adansi dia na to brooks di na and adura mana no wow na wa uti kroma no e de na wo ye sure mesram ya o mani bebreba o mo problem kase ya na de bia de fama ya na wo ma me de fom ye wo mu a o mo manipos e mani bebrebe obi wa age of 36 38 also o manipos enye no kre because bosumi bia so a na ya se ye ne ya emojama bosumi bi so a obi wa ne nufu hihye emojama enso no e ba bosumi bia many person now and wo mu so a wo ye family planning na wo matwa brato amamuno no eno mesremo mu koto Basa na mo no Basa ka so na mo no problem mo face ni say ama mani bebrebe a develop fibroid ama mani bebrebe anya yare e fe pressure edi o how ebe ni pasopa edi Basa capsules no obenu mienu anopa mienu anwumre ebe isa how na firi so ya nti oba bi wa what's our problem misra wo to edo na no maduro no ebi wa time a me no kasai na sa de na abatwam ebatwam wiki ya mu so man so chi ni time na de atwam nti ono maduro no ba ko a ema num to aso 3 weeks ana 1 month for 30 days no bo so period na beba sure emre bi na me kan wasam say ye share do yas no na the company ni din na to so ye fre nyame ho ejina ye ko register no say ye ntimi fa company ni din ye dey and to adro no so because na do bia na be na be fre nyame ho and ye trendi din ko
onyame abasa omsi nyankopon so nyame dia na me se abasa edi basa na mutie na nyame abasa ne kuta aduro nim powerful eni nti na baduro no ni mienu ye ensenkyere ne kese no sure enti sa onipa na me ne ka sa asem no to sa aduro no oba na me ka sa ta na nyame wo o ka chem se owoye no onya 13 good years no man street or the aqua hospital or the da see I make what Krobea same more baby wa ana me tona de nam ne ga bi o nam o store bi na ga ne be fa ne ma ana me man bi wodi koy o se 13 years na me koda konfo no chi mi dwane cause me me nyes kantua ba onu maduro no sata mo hunu nya 17 years on man straight da wo ye no also onu maduro no continuous 15 days oda ono hu se adibi finance ba se kotar time afi na usro onu se do na bi ebe atua ba first day second day third day no se mu jaide ba ka ho enu hu se man street na funa na dindin na esa dindin ni nyina ide free work enti basaka so mesre mo e ma no amodi se madum mani poso no mo fi se obi o mani poso to adro ni bi nanum me sister do di mi papa chi ni ba ni kunu wi o so on fa be ma oni de oye ya nti okodro ba bi na o develop fibroid ono mo basa no oyi ni nyina afri ho wow enti doctor na ka chere say awra o 50 years na visa ya aba say o menstruate na ba o fa be ma obenyim oba wa bro aba o menstruate continue 7 months and sana branede e twakra wow enti oni pa ne bebrebe a o mo sa o hawo no enti pe basa capsules ba no mienu anopa mienu anwumre na mna wo kasa me kasa ibia na obi tika ma obesi na bia ope so na edi hu nkoma number ni 0244 26 77 25 0244 26 77 25 eba jo se sia obi a ope ba ko bia to ameka ba bia obenya bia to be na bi na na tubugusu ato so me sra ope bia to Otec ya ura Otec gate na no ga bi o ye friend Cynthia obenya bia to o ye hairdressing o obenya bia to no ana wo mo amu wa fijase me pa cho koboga wa bibiduro free me pa cho wo ma no mo free tanoso eja na chiwa ko sister tina eba store drug store obenya bia to mamponso ko se wa eba me sraw mamponso obenya digo obenya bia to ba ope bia tudi a na na tibukusu ha obeka ba bia obenya bia tu basa ka so me sraw ehun nsam ne dos na na Krobea afidie ye ntra so nche eti obi a no ma editu no fra enchechemo obia e de baba anti beja ma na natibrukus piafo na natibrukus miura basa heba ointment no wose ebeye ni nyina ama so mimue nyame ka kira mansan nyina nse basa heba ointment ya na Krobea ka asem bi wose eya aba tanku eye no krotrodo nurse ni bi frɛ ye na watwi mu na danse nyina ne se owo ne ba odikan ena ode basa heba ointment sra no se wote basa abakosem na enye ne na eba o bese mfinsia num confiance bi de watwa ewodwa no so na o say owo ne ba odikan no o de basa ointment no eye nku de sra abofra no 11 months pepe na abofra no 90 ye nyankopon ye na dom enanu ya na obo ade san che ne ntafo mienu ena o say me de basa heba ointment ni be ye nku na me de asra me mai o say doctor me manu say o manya 9 months me mano enya 9 months o ma shase a o ma gina o mu tutu wa wutie me a wo ye batan wo ba na di mfie science na wo nante enya wo wanwa se obede basa aye nku di asra ne ba na aboso me nku na bofra na gina wa shase ye tutuo entafo onya ba ko mienu ni nyina ode sra mu mienu nyina tutu no se wode ne ba ne be ko hospital a na gise bia wode o mu ko weyin odim kwadan be hospital na jiso do mu ko weyin we ye nurse ni o en wo dis adanse we kiro eno na yen ye betra fidie so em ya kokoduro ne nam ye de ka kira ba ta nyina se wa wo ba na beto asase so the doctor be ye woni funu ma ho wo ye wie na se efiri ho no mokọ no fa enku no bi fa abafa ne funu ma nano ma no kama enku no ebekum Krobea wo ye funu ma ni mu emra funu ma ne dan no se de nka abafra bi funu ma dan ne a wo suo no odofo no onsu sa ebe yi sa ya no nyina efiri wa ma
abofra na nya asomdwe na wotime di atemase watwa oba ne dua doctors aye de omba ya wi wo ho ni aka no ekuro no nya ngu papa eya na odi nsuo gugu abofra no be ma mu nsuo sa uwi afa basa ointment ni bi fa epona no sa ba bi atwa aye no ebe ma ne be ye kan makuro ne bewu ebe boa ma ne be ma na timi aworo no ogina ho no onyini no ogina no aworo no ampa ohu se be ma ne gina ho fa basa ointment no sra wabofra no yesi asabra nya no amama nya no yesi pampers rashes enwu ba no sa so nya pese ma tiese eye ade bia efra ne se mampele anase nkrusa anase kode se ni nyina no entimi nwu wabofra no ena bi nsu ntimi nwu wu panyini no ye kamfo basa heba ointment e de mampanimfo se mo de ode pua na ha wo no ya kan che so no basa heba capsules na tiasawa fa dobre eye basa ointment no na fa ekwa ha fa hye me nkomo no mame na wankasa ade be chi no ebe yi sa ha we se nyina afiri wo bo sa katoa no bi se me de ointment ne ehye ho no no me ye na ma yi no nyina ho ye fita afiri me hu se white ni epue ba na afiri sese me hu se etwa afiri bo hu se epeje watenka uwura ba wo nchen na muhia na aye de oba wo nan temu eso anasa ne nan so na nan katwi hu aye han wotre no onfa basa heba ointment nyane nku odware wi a onfa sre na nan mu ho no musa ebe yi sa ha wo nyina fi wo na odi bi so asra utunka mu na yi utunka mu ho aturi no na empolai bia ba bia ho no na yi ni nyina fi wo ya fa bi fa unufu ase na unufu ase nsan ne nyina so afiri wo ya fa bi sra utun wate oba na utu ho ye from na ye ka kira mansan nyina ne se honoma ne yarewa bia friends se hono ne yarewa de basa heba ointment ene ne yi afiri wo na yi hunam kankan firi na mpabo na emu bon no na asan yi sa ha we nyina afiri wo no anyu asum de brenenti ne de nkomo twetwe ni se ne mom de ye ka kira mansan nyina se basa heba ointment no basa heba capsules no ubenye bo heba so pharmacy shop ene over the counter shop bia to ate se wo mpotamo ne mom upendo so proto ayese ko kewo for Fred Men's ho no mo ho ubenye bia to ko Misty Heba ko Apidank ko Kolenak Heba ho nyina ubenye bia to ko Hallelujah Heba ni nyina ubenye ndo so proto kejetia getre look from ho ubenye bia tu kejetia getre ho no mo na chi nso ne nche ho no mo so Heba shop bi so ho no mo ho so ubenye bia tu ho no ma wo oboase be ko Smart Heba adansia so kwa be ko Jomas Pharmacy na be kwaifo so akofo Heba ye ka kire bu akwafo nyina so be ko Pure Leaf Heba na ho no mo so ubenye bia to na so ko so full information center ho a ho so ubenye bia to ni nyina nkamfo ansa de ya da no enu ne hia sika oni sika nsna ba de basana nkasa number tudwa eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 Yankopon Shamo. Doctor, Yankopon Shapa. Anyway, Juma pa. Adofo, wate basa ho asemi memfa nya kwadwero. Enye kasa keke. Eduro no eye, eduro no ebadwuma. Pebi na to capsules no nom. Enku no fasrasra na beboa wo. Ya Bolivia Enterprise for Kumasi Sofulai alignment ena yewo. Ye ne multi home ena edie nimhwe. Future Life Smart Food no eye nuane. Ahoɔdenu ahyebu matonchom onuada se ne awutie mie ye de se aduane be san yade enti yese de ha wo no bra ye nchen na be kyerɛkyerɛ mu kyerɛ ye mawo aduane ye duro na kodi ntu yade ne nso asemfama wate ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 Limbo Wave Enterprise Kumasi Krofrum ya nishinola ene di animhwe ya ben IBM NJ no na sa woda ho boye ne a ye ne de mortin tissues no aba eye moto te se maame do eye moto te se papa na futuo no mortin tissues ya wode ye tea rolls ya wode ye use wo kitchen ya wode ye use wo restaurant choba ya de pepa customers de pepa won sa no what ya se enti ene ba bia wutie me ene de wo hwo no se wo be hia tissue ene tea rolls ahodo na nya mortin de ni bia mesromento ena wo yo bi a wo ton tissues ututon wo de Limbo Wave Enterprise wo kro from opposite Shinola hono na bra betu bi wo ya ha ye de no ne yeto ye ne an ye de Fit Life natural mineral water so aba eyensuo very cool very refreshing dwumade bi a wo di a wo ton safre ni padom no ma Fit Life natural mineral water mrase wo wie honam na wo pinsu anoma no Fit Life mo amutu nsuo ton mo meto Fit Life mo metu bi wo ya ha ye number eye 0550 115
013 ɛna 0595850042 ɛna kwadwo reko Royal Enterprise nso ɛna de reko heba mixture okurase ni na duro no aduro na aduro mesrew okurase ni aduro na so wo sisi yade brafo ebetenete onsebu atwa koko how pressure nie infection setete wana wuntiri mu twetwe be ma waye mrempam okurase ni aduro no reko heba mixture ene waduro oba Otec fia ha benya bia fia jaako ba bia to no bia wunya ko na okase wo pe okurase ni aduro ni bia wawie your number ye 0244 470067 0244 470067 na Fet Homeopathic Clinic wa hinama kokoben ye Benjomas Company no 18 junction ne so elon ketenkete fo ne yenie ye wonfidie ye de yehwehwemu woni padua mu yade no baabi a hye woni padua mu bia no ye betenete ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so onua yawo a wotie wo wuntiri mu ne oni padua mu no mpedi mu no ni nyina beko stroke yade aka wato ho wa ye mrempem enemu yade a na ani ho hawo yade etete wo no bra Fet Homeopathic Clinic ne amwa frɛ ye 0244 3859 and 0275 96 9414 day about for two akra yenchia etiefu nyina asemwe pa man to me be phone lines no ahyeme ye bebo part 2 okay mate abusuafo ade ba ko ayenhye ne so nie ene Ghana ma mu ha wuntimi ene obi nwo ana omo obi edin emfanyi nsen komano na onwunwe na onkase opese wo ye DNA na obdi utumi ene wano oya se obedi atem de wanije wani eden se ompeni o ebi ni ba bia ehye ena wo se woni ne ye se menso so koye na se nye wo a wozu ebia sei sa na menim se awura no ebia nka obeka sa na oka wanya akukoduro di aba ho di abeme na koye ne se koye ne se enye wono anso a ba bia mene ne begina bia no mene ne begina bibi sei ena nanka na mehwe ena wono nso de watoto abo de aba park ne so na mra bia ni ho kwan se owura yi pese wo ya onye ontimi nye ye be ma ne kwan ni a kire ne ba bia wo so okọ na krata ne koka ne nsa de a wa na obeba na wo ba beye na de awura ne keka ne de ama me yemu ahyeme se bia na de krachi kikan wan hwe na ya yi o we ganya no aso beka se ai me man kwan wo koye besene koye se wo na wo nkanya fofofo nya mremremre enti wo hwe ye abusua no se koduru wo monim ena wo mo so anhwe ena wo mo anka ama enka emfichire baabi kro mo afa akire ankoye die ne no kune ansa kwa na bepia bonten ya no wo mo so no wo ma yemfom so yata ba de mema no kosua miensa na wo de adware ne kra onu a wo de fa otiri se ya na waka kra eda ye de wo no se kra kwadwa wo se kra kwadwa ko se na ye chi wanum no wo de yeto so wo de fa otiri mu miensa why e be dware wo kra wate bro eja kwa me ya ne create ya be ne create me se kosua miensa o pe bi a chi ani na mama na se nche buza fo nyina okay ame na bigi ni ma sanso asepa na bigi aboa me pa insha pa na me nka mo ne mbe ya adwina ho yen company fo na ebebi o mu bu ni se oba wa nyimi ne nimni kunu nka mo sesa no ko abaya yi ye force bebre bia ba ka se me na me nyime no me na me ni me kunu na o de sa be na be hye ho qualify no anytime me sere na nanom se nka metuma sesa na mo sesa na maye no na me de abrante de me nko na side bebre sa baye ya woni jataba gina phone so o kasesei efie be na ofiri mu ntiti ebe na onya ofie ho na no wonder so o ne bono so no o twere so say fakọ anti obi afa o de wekọ obi abe fa na o de akosa o se de ne bono asi ati eguva no wan hwe ya obeduru ba bi no na duru nkoto bi men ka bebre nkyere no wonni nipa na woye wonni nipa kwa ne kasa na nkampo se wonni mutirim a wonni mutirim pefe a se hwinimu a edi eni onkwa ya tofu fo na to kwaru aboawo me kura me pen dada enya na ode won ne nam fie se oyi se wan hwe ya o kasa se ni bi ma o kasa se no na de sa won ne nam no ntika we di nka aboawo fufuo nie
ya nkwa na si wutwa ya koto nkwa mu me de ma se me ba na me bo chena nkwa me ba me de akora na sa brante na oti wona oye sa de no me de akora na ba ma ya kwa ye na we de atem na wudi de na wo prevent eno nya sem no me da se ora kan wakoma to yam emotionally ye ma girl ni abuse you senka eye oba sanso ene ye ma mema ti enso ye beboa wo na de esese ye hwo e ma hu sa akoda ne ye oba na onye oba no ye be ya aboa ta wachi wate enso ye da se Ada for 3p garlic mixture no eye dura pi wak for na de aba eduro so nya bi na se wono no mo a o blood pressure enyina yie o cholesterol ya enyina yie we immune system a enyina yie na yade bobo basa ahohono no ni nyina abekọ amoade wo ho na ye kan akwanya no aba ma wo se ba bia ye to ne aduro bia wo de onya kọ na wo ka se wo pe 3p a ye be bia ma wo ye number de ye 0248928824 Nana B heba edi Nana B go heba mixture ene ne capsules no odi aba enamu yade bi ye very stubborn ene etete wa edro we topa ye ni hyensuo ne ho entu to ba ko amienu ni nyina no anya no fansuo ne memene topa ye no Nana B go heba mixture ne capsules no ebeyi sa problem ni nyina afiri ho ama ho ato namu yade ne beko unipadua mu ya beko nsabuo mu anya no eno so beko ama ade ho ba bi eto nu bi akwa abenya bi friend Nana B was 0549999253 and awudadie mu ntia nkoma udide Alicia Abdul Mumin and awie wanya afeko edi aka won fie ho na wawo wofa eni Mustafa Said afi wawo fo Mrs and Mr and Mrs Abdul Mumin omsi akwadai onomo sre nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan enso edemaw kai na hye ne nso se nyankopon ya adomo adwoada ohima doti yie no ye hye ase na se adwumadie we nya asem ketoa Pella Mineral Water Ben Hearts Specialist Hospital Best Brain Publications for Jerinas Herbal for Dapalong Medicinals Eradifie Herbal Center print it any absolute in Italy onomota ye chipa den yankopon hira wo onye won kase no ntutu ana mo nso mfansie adofo mapon yehowa ya adomo ochine be hia Dr. Cash oba de yidwabrem